fire kajagum na yetio Awia pramato braso ensema yaboabo no yatudi kase awie yede babesum awia nsemu ayade bramo ne edi emu akotene ebi enese ka efri takwa ebe kumase ebeduru kumase akrachi bia wo kirekire eyara wo momutimu no ahuni sabada wo menwane no na besi ne krachi no onsori na mabulu bia wonom ewo oboase ne mpotamo wonom ekiremu a asumdwe oman no nsa aka no nyaade a omomani je ho enti abato obrem basabasaye wo beye pa wonfa ni agoraka hu bi ema bambo adwumako police service na babonten ensem ahodo a wo ka ye de besomo Asante achem no fabato empesua ne so ena ababeto dwase osuno no ne mabia wo mo ekwo campaign enkrofo bi atwa hye won so ne esiye ye de besum na ye beto so adanse fomna sebre kasa akromfo awramfo atwa hye kokoko depo bi so 1 million Ghana cedis wonom ade adwane afofro bebreka ho ya boabo no awiabre ye de bramo ye mfa sedane nyina dama boafo ya wo bo ye chido mansam ya kenka de amamo vitamin kano de ni wodwaso wewunya binom a wo boy ya no wa me eye papa da bia me kase omega 3 6 na 9 na ewomu no ema nkwada ne ye kama wonyiri ye wo ya fefefe enu te wo pa no de kama we no ya fa niam bia mfrafra ya medafo e mane nya vitamin sanse eno na eye baby bia da tontoto no de bia bowura ho na kwaje wo de wonom a wonkwa wonom wo ma kwada aduane afa bi ka ho sanse eno na eye papa emfia duro no nia ya te vitamin kankan yante won wasembo ni biada enti eno na ye kanfo dia ma wo se wo benya no dia bi no no mama ho atowa e kire din dia medofo manenya vitamin company bi dia babedan yen se wo pra kire fo wo metumi acha fixes na chemistry na won metumi akwa kire dia e wo US aburo chimemu eno nti wutie me na wo betumi akira dia fixes na chemistry dia ene na ye pedom de o makọ US akwa kire dia company kro na epe wo mo betumi ahwefie na no na construction workers, plumbers, welders and electricians emo so akwa ye adwuma e wo Romania man no emu wo person de hie bi ekwa dia de obetumi afre 0244 213 187 na 0276 221 939 na 0273 635 765 na ene enwoma obi aja tum e wo man Ghana yimu ya ye toma mofra ne kenkan eye perfect series books no sanse no ena Ghana Education Service na aja tum ya na cancel ne stamp aboso wunya bi de ba mofra ne kenkan ya bibia koso ye de ma wo mo eye basic one kosi JHS 3 ahodo books ahodo ni nyina wonom edibi abadwaman so preschool books ahodo KG1 ekosi KG2 ni nyina so ebi wo honom wo mo na setting mock exams midterm exams NFA terminal examination ahodo nyina ya wo koje questions ni bi de be so mofra ne hwa eboa ema wo hunu wo na ho oden na so hwebri ankasa mu no watumi atwere ama bibia kosi da mo kumase wonom ewo aputuoja wo ben station honom akra dan so my first stop on so wo be hunu wonom ho perfect series books mo pen for fa ba ne da ache be hye won sa wo be bo ho ban e de ama 0243 299 938 and 0540 755 eya homa wo from bejo so na bibia akoso ye de ama na election warehouse eye Uteke FM dwumadie we no akanafu no edunwotwe na wo man Ghana koto santina koto aba na eno na Uteke FM de san hye yaba se yen kan kiro so man ya fana baabi abato komisa wo de na daka ni BBC se yen to aba ni bi wo honom no Uteke FM na musini e wo honom enti bibi biara e to fo mefa abato ho no de eha ene wo se wo ma fidie ne da na wutie bibia enkonkontie ensemhunu baabi enkofa pressure yade emfa ma ho sanse baabi wo honom a de o man kasa pe ena wonom eka enunti ena Uteke FM se yen ka cho ma fidie no ena ha efri nipa wodi nkan beto aba ekosi de wotwato eto aso akosi abato komisa wo begi simpie ni apade nipa wodi nkunima to dwa no Uteke FM ena wo bete sansem ni nyina efri yani ayesomo awie yi eyemienumidin mame adwoa nyan tatando mene abrewaba kofichumasi Afrika siebo no emu ensam eni Asem Beba Dabi nanya ba ne senti ensam awodo yaboaboa no ya yade somo sakasie ni nyina da ye hye ase na watwi awie ye afofie mu yate hwa ena mfonyini bi aba abefo ententen fidie ne so ahu sakrache no
ene wo hye natade kama ene top no black ena wode ne bag no asen ni mu a ababeda ne nchem na wo hwe jeans ye hye no de ne mema jeans bi kama na woteke amuka no back seat ho ba bi kura no wotie amane no ekire se wo firi takwa wo fo ne takwa ya wo se wode be kumase na wo banyina said you be take am long journey distance dinti odi theatre seat no de won ani mo so ankurafo am take anim na da dwuna jobo se okrachi nyamata kwakwan no de be kumase na bre no wa bre enti wa famu ya wo je na homeye ka yi bubo mu ebedru mu e Yaw Asante mantem ha kropo kumase a yanwane krachi yanwane no abesi sa bre krachi no o mani ti so kra ene amoma Facebook ne so krachi ya wo fo ka yom de ne bedu kumase yanwane no a onwane ne se wa frim enipa mro wa ma hwehwe ne bag mu de pe se ebia ye behu busuani bi na ya bone nka yeso am de hye na wo fa ka free takwa wo be kumase ka na bedu wo bia si ono ho ada so ti mu anko hwe ya krachi no wo teka ni mu nyina da wa free sabre ya ka se de ne nimfo nyina ana ye de atototo abefo ntentan yisu a yesre adofo nyina mu ani ohun fonyini no na onim na busuafo so free takwa so mfiri wo onim ne hunipa bia waboa ama ye hu ba bia wo free ana empo ba bia wo ba Yaw Asante mantem ha enu nti ne side bag no a mu ni ama wo mu ena jampanyfo yiyi ya nanso wo mu nhedanya bibi poti bia ba kire ni nchinti ena wo mu de ne bedu kumase a watwetwa mfonyina hodo ni nyina ya ena wo ba Facebook ni so ya de bia to so ya yesresa adofo nyina emwa na VIP station a ewa asafo haya ena ka ni besi ya yehu se krachi na free bunti no Facebook no etwagu unim ne de hye bi unim na busua bi a obona mane so wo de hye no afa ka so wo be kumase no ka na ba bedu so manyane na besi sambre de wati na nanom ewo ansia dum fanyire we ne anya ya yaguso a yebo dawuro se wa free munti yemmobomu a tonkra no a wunim nu a waboa na abrahosam a ababeto no akwantimfinti no na busuafo atumi ahununu ye twansem so ede amamo na sabire kasai akabiretia bi na oman Ghana ekoto abantu asumdwe ade a yegusu a ya yebo ho dahuro e wo manyimu na asumdwe ya niabere bo ho dahuro no mabunu binom so kiremu as enya hokura na wonom adwene fa mabunu bi a womudo omuduma wo boase wo kiremu a NDC amanyoko no mu na wodi wonduma ene video bi ni nam tintanfidie ne so enya asem ketwa kokobo a wo bo wo video ni mu no na ni nyina mu nipa wo kura frank ade aprema mpanyina konwa ama NDC amanyoko no oru John Dramani Mahama ni t-shirt ahodo na ehye wo mo ya wodi eto sankre no mo nkra wo to no ne kase no ede ko ama abato komisa ana omu kiremu a abato biremu no we no yeto abani wi a emomu ma megina ba bia se wo mo ba be kire nipa wadi nkunim na nkunimdie no ewo mansam wo mo abegina simpie ni apaso no mo di nkunimdie abotire no aba ndi samanyoko no na kasa wo mo kasa no omu kirem se asama ado ewo honom no mo nya hoho wo honom enti asundwa ya hware nya hokra no mo hwe basa ye no de omo be yo pa na sansam no beto odwa na aka ho bi na Ghana Police Service abambonten no wo kire se Criminal Offences Act 1960 Act 29 section 207 no kasa de fa nipa bi a womo oman na sundwe a oman no wono omo anya ho no mbadwina ko na mmom ne ebeye ne betieti oman na sundwe so ho na mo no obetuo no saa honom no eboa ma de sankofo ni timi gina emre na no mamra no ene wonom edi na ni nyina mu na IGP Akufo Dampare wababonten de nsema hodo abetudwa efa subamboni a emofra no anase mrantie no eyi nadie wo video no mu no wobekasa de fa ho niema yede atoto kwamwa na ohwe abato a yetoto dada na twemo na mo hwe se aka na wotwe beye mienu ne fa eko na wotwe miensa ne ato aba na ohwe impotem na ohwe se na bambo no tie na ohwe asodie aba ampo se ye ne jira se sia ne ye kan abato asemo aje se obi aba impotem se obedi abato no adanse no asrewo abato dede bia ne ho ntokwa bia ne ho ba bi nkete ntokwa ba ko ne fa bia ne nam yeso ano ene omo tenase ene omo kasa omo eze echiom ne ya chiom ne de omo kogina court sa pepepe ne tokono enti ehye ni nyina da ko obi a onpa ho asem no de ulimu ne nyina ho ntoye enye sa na oni ano sa ompese oman no masundwe a ama
ɔman man ɛbɛn yɛn ne ɔwɔ akyire yi ɛne bere yɛn no wopɛ sɛ ɛho to kyemadeɛ a ɛnyɛ wo nipadua no ho mmom na ɛbɛto kyema. Nea ɛte ne nkan yɛ IGP Akufu Dampare ɛna ɔkasa no we no enkɔmma wɔn a wɔkɔgyina video no mu no nko a obia na wɔn nso video ma abɔnten na mmom wo wɔ adwene bi ɛwɔ tirim sɛ abato birim basabasa yɛ ade a wɔn nso wɔdɔ ho ato so a wɔba bɛyɛ a no ahwɛ yie san sɛ wo nipadua no nso ɛbɛhunu amane ɛwɔ bambɔ adwumakuo no wɔnom nsɛm. Na yɛkwa Asante Achim abatoɔ empasua ne so ɛwɔ Asante mantaba sambre ya yeguso ada ya amanyokwa hodo ne nyina da ɛbɔntoa na December da ɛtɔso ɛnto 18 more days ne nyina da kokromoti power akasa no wɔn guso da wɔn kɔ ɛne house to house room to room wɔn bɔntoa na ɛnumo ɛna ababeto dwase wo kopie mu ɛwɔ Asante Achim a wɔsono ne ma a ɛyɛ MPP amanyoko ne mabia wɔn nam epom ho sɛ wɔn ɛyɛ campaign no enkrofo di ɛde wɔn car ababa be stop wɔn ɛma pickup na wɔn ɛtemu no yɛgye pickup ne key ewiase asa gyegye wɔn fonso nyina san totototo wiewiem ɛne wɔanya baabi yi a na setuo ne kan wɔn na asene no amane no ɛkyerɛ sɛ pickup na MPP amanyoko no ne mabi ɛtemu ɛkɔ campaign no ne registration number no ɛyɛ GR7757-24 ɛnɛgya enkrofo yi ɛka wɔn ɛwɔ ɛkwam yɛkyerɛ sɛ kowure mu a ɛbɛ agogo ɛhɔ nɛgya enkrofo yi amto kyɛ wɔn sui wɔn ti Range Rover mu pa ɛnwom de bɛ cross wɔn ɛgye pickup niki sanje gye obi afonso firi ne nsam wie san tutututuo ne nyina mu na posifo wɔ agogo de aba beto dwa sɛ ba ne saa no yɛ bɔbɔ mamane no wɔn ɛyɛ wɔn afɛmu die bia apɛ asɛmi emu hwehwɛmu ni yie pa de ba yɛ nyina da ɛde aka ho wɔn de ato dwa sɛ sankrofo no bɛ stop wɔn tutututuo gye wɔn fonso saa pickup wɔn timuo gye kisi kan ho no edi sɛ hwehwɛmu mapa ɛkɔ so wɔ asɛmi mu wɔn suada wɔn ɛyɛ ahwɛ asɛm no emu ehwehwɛmu nanso ne wɔn bɛka ne sɛ besi nɛ aposifoɔ ɛnkyi wɔ bia ɛwɔ asɛm a ɛsi ɛho ne mmom wɔn gusuada yɛ a wɔn yɛ hwehwɛmu deɛ bɛfiri mu aba wɔn odi sɛ nyamnasɛm no wɔn anya ka bia afa nkodi sɛ nyamnasɛm Range Rover no wɔn de kɔ yɛ nti no wɔn bɛfɔ so ɛho range no ne number kala hodo sɛdeɛ asɛmi esi yɛ nyina da wɔn ma wɔhɔ bia wɔn ani santamuo no yɛde bɛma aposifoɔ no wɔn magyina so adɔ asɛmi mu asukɔ na wɔn mo de sɛ nyamnasɛm kɔtata party makɔgyegye fon so tu wɔn kaaki nyina da de kɔyɛ no wɔn de asɛmi ehwɛmu ne nyina da abɛto yɛ nim yɛtoa so wɔ adanse fɔmena Asante mantam yɛ mu na koko depo bi ɛwɔ hɔ no mo Agro Ecom Company Limited ɛno ɛwɔ adanse ansa akromfo aremfo nipa 9 akoto ahadwumayefo so kɔwiaseɛ wɔ mo fonso ahodoɔ prepra wɔ mo anya asɛm ketewa ne nyina mu 100,000 asa 1 million Ghana cedis tetis ka no 1 billion o mama so ya o mode adwane ɛno na ka ho bi ma de hye wɔ no yi posifo asotire nanso ɛbra wo bepie mu ba bia abonefosɛm ne kɔɔso no na wɔde wɔn ho akawura ɛno na aka ho bi na sɛ bra kasa yi ni wɔde biasa posifo ne adanse famina posifo aka wɔn ho bom ne potam ho wɔde abɔ wɔn bo akyire mu ameranteɛ no ɔmo nkɔ akyiri ɛpo no mu ano ɔmo hyɛ nti ɔmo yɛ de ɔmo betumi bi aboa sɛ yɛ bɛkyere wɔn na de ɔmo agyina mmara n'anim na mmara no ɛne wɔnom adi na ne nyina mu no ɔmo sra adehyeɛ sɛ obi biara wɔnim baabi asa nipa nan akromfo aremfo ɔmo na mo tintim no wɔn nya posifo asutire na mmoa ɛma wɔn ntimi ɛnkyere wɔnom sɛ na ɛbɛyɛ na asumdwe ɛbɛkɔ so adu hene ɛwɔ adanse famena ɛne ne mpɔtamu na yɛkɔ hɔ circuit court Kwato no akwa asetena ahye se Olato Moses ya wanya emfie no edu enwotwe wonkwankodam abosome no du nwotwe ene 1818 ni nyina da ene se wakwa obiafuom emefo na wakwa mu no nipa no apatashi ho adwuma no woye pipes ahodoɔ ye nade bi ɔde apatashi ho adwuma no krachi yakwakowia na wowie yakura no nipa na nafuo no eye ne dia wo yapatashi ho adwuma ne kyerɛ sɛ saa na de ya wo de yapatashi ho adwuma yi 700 Ghana cedi kanisika no 7 million en woto no kranchi kofa ye no wanya buo bia nkwankwankwaton famfa alomifo bi no de koye sika kakra bi nso no onya ye 200 Ghana cedi enom sa de 30 cedi e kan ho so won fa transport asemi beto dwa e wo ho secure code nom se no akwa bi ade 7 million koton a 2.3 kanisika dada yi ene obedem
wamde bo anwa kwadu ogina hwa no so ogetum na nanu ada na efo wura no ni nua ba krachi bi oye adwuma ma no odi na chikwa efo mu ho wokwa anu okonwu sensa mu adwuma ne ye gwa ha no se na de dem de kwa menya sika wo mo alomi yazo me de kwama wo mo wokoya wansenya sika bia sika dada 2.3 ne de ma no anu se wode 90 Ghana eye lorry fare ba na kurase emu 1.4 kai sika dada ibi ene adidie nu a wode tutu aduane a enu ahye sika no aposifo di akire ekohe baby okoton ade wo mo koya nipa wakoton niama yi ma no no ono tu wato ne shop ya de yantam ni na se wodi anyamra samo de ne abosome no du enwotwe ka ho 18 months kokodem na wofiri mu efiba de waye wu nya biem na de na moso a asemi kura no ekopie mu ewo hoho seki court ne se enkrofo bi agwamane ne temantam ho no wom de kwa du bo no se wawia won ma de ne se nya ba akofo nya apatashi nyame nkwa no akwafa de waya no du obehu bia wo befa eno na patasi wurade ne de akoto so akoye complain ya sabre ya ye kasai ya bonu aso ni mu a akwakopie mu ewo hoho seki kotu mu akoto ne kwa setena se bosome ne du nwotwe 18 years kodemu busumi du nwotwe 18 na wofiri mu eba bia mu a ne waye wunya biem odi betu hofo enu nti eno ene asam a efrim hoho seki kotu eba 700 Ghana cedi and what on you see them 18 months and no abosumi dungotre so 18 ya san man 18 months apatashi pipe ni bia no ko was what the quarter aduane wa kwara oh o say aduane amfa nko ba bia aduane okwa man 2.3 tini lawyer for ti film na aka 1.4 nti adidie ebi nso anadwen ye ne se unse so omo no ansa ni wie saa wanhwe ya obefa de se nioma na egu ho ye mfa nye pe aha alomi enye odia obi afum na akoyo nya odia obi afum saa de we ho ekwan a sese mrantie ni bi nam so no tan hwe se obi akoto electrical cables sika kese de awaya ne dan na yenya sankofo ibi no o makotwetwe cables ni nyina de afrim no akwa akoton na lomi onane ho no a no akoton na lomi ketuwe na no maami bi okokoto ne de so o se nana enkuowu ni senti ne se watua almost 100 and something million ene de akototo wires no mo de awaya okoya ya twetwen homa no ogina ho ano okofom ene otwahwe ti ne nipa ni ho asuso ni mu ntentem rose no a kan pressure ko no boy say yes anioma no omunjai eno kopa ne nko an o ye nkwan kra ye besua ni afa o co port de akọ befa o da san de akọ ma 5 cd 10 cd aje se wo hu se da timi sua nkwan nyina afa co port besua nkwan beka ko twa ma co port no group bi adru na ede twani bre yehowa ne eboafo twani bre enjera arahosam ya efri hwahwai secu koto ababa kan yensa endonokuani 18 years no akwakobokro no nimfie ni pepepa bosomi du nwotwe kwakwakwadem yenyina so 18 yenyina so na yemfa ensama hodo de bra mu awie nyina da ensi ewo aha samufo fa John entry bosia kolabo na bede ye na nakwadwo apia enoba afia abwajowa eja sampa pilobo ya chidom san boaye ewo ensam no emu Georgina mu nyina eyo no ma afamudue imada ma Facebook ne so wunya bi ehweye ye ne ebeso mo awie ye mienu midin mame adwa nyanta tando menin abrewaba Kofi Chumasi ye twa hu simate waba ye ba Asem Beba Dabi etwaso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, Favi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say, and I'm sa, who bet ye the same wife, you know, you're testy positive.
yenum bie no say eku malaria mo no nyina am ye nyina negative ade ho won ma woye Hepa Plus mixer no ene wode we nsu aba sentia e wo say wo immune system strong da bia enti pavi support immune system no na plasmox no so etu malaria no gu malaria symptoms ate say etipaye afiafie wonum ato ahomre no musa achekura 4 days na pavi ene plasmox mixer wanom no etutu malaria na sekura anya sa dia ko hu doctor fra 0542 778572 ana 0542 807907 magie dure di pa pavi plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo ene kwada woni mfie du mienu nka o pharmacist na heba shop FDA aje edwede nkrato yatum Hey, Opani, Mashusha wache. Se perfect series books here. Oma mi koto obi mame mano. O wejajai. Abua wamo se wo to make kai kama. Wa kabrofo. Wow. Na nkuntabu akura die. Ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no die. Jai. No die nimdifuo. Ene che wa nguma bia. Owo crèche, nursery, any KG. Books bia bi. Ene owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP. Ningina. Every basic 1. Ekosi basic 6. English. Every basic 1. Ekosi junior high school. Ne bane combine swa. Owo ningina ebi. English nom ane maths nom. Me say. Books bia ni wa. Perfect series. NB. Na GS. Ane naka. Enso am wa prover. Enti obata bia nkoto bi maneba. Hey, na se we die. Suku bi kura betumi akotu akoton. Ama ni students o. Na eno kura die. Wote boa no so say hwi. Wo mo sa sete mock exams. Terminal exams. Ana midterm exams at the mass school so here wamomua to phone call putuaja station wa enkran dance mine first stop any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixer etutu malaria na sekura. Sweet darling, My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busu bi pini. Menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pom mudiri wo hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband and ye won so we Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer magie dure di pa Pavi Plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo ene kwada woni mfie du mienu nka ho o pharmacist na heba shop etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edwede nkrato ya. Ghana for Medindi Dr. Ima. If we bra MPP bar bam, wetimi atretre yapo mudin won hyehye ene won sensem e de ama Ghana for opepepe num. We kire se wasi ayaresabia bibre wo yinkuras. Ambulance ahodo. Zipline abefo kwan ya wafa so chiche ndro ama doctor for ho aye ha. Ampo Dr. Ima ye frame Jane ye nurse ni. Enye no kwa ye den PP abayase. Wa map mudin adwuma ye ne hiasem. Afi bia wo sharp mudin adwuma no mukina. Sika odi bogo brand nyankwanyimu afibia 20%. Abefo mfidie de ye adwuma no nso. Ye nya de ye wonani. Mwatete anesi fo bebre. Ye ye manage kran so ne se. Wosanso de sika odi ma nurse fo a wodin tete no afama wo. Ayarisabe ye krabeshi. MPP 2024 manifesto no ahye bose yapo muden won hyehye ne nsensem no wobehye mu kina. Afen so wobewie abefo kwan a wofaso edidi dwuma ewo yi health project no mu. Wosanso AC agenda 111 ayaresabia ewo maimu nyina a ebeboa edi enwuma empemo dioson aba ama adoctorfo nursefo ene apomudin adwumayefo. Enti we trust say a nursefo a wonya adwuma nyenu na benya adwuma ya na. Sa pepepe wo benya adwuma ye no wasanya ahoto ewo adwuma no. Ghana for mumayam boy apomudin hyehye ho ban. To wabanama Dr. Baomia to ma number 1. Ayo abatu amrenadru enchani akoto abayi omaimu akandifo nipa ne doso nanso ba akodanso wonyina mu enne obi ahia so obeto abanama obi o wani swade ahunu no onim ye Ghana hia
Metre Owura Percival Kofi Apalu a wɔyɛ Franka Tufo ɛma the Liberal Party of Ghana ya wɔna chance de ɛyɛ ensroma no. Yewura Apalu say ɔbɛyɛ Ghana mampanyi a awofo breast wate ɔde hyehyɛ ba wato ne din child benefit akwada bi a yawo no fofo bia ɛbɛnya sidi ahanum enti ata maame benya mohum yenu ne de abo na tenase. Mr. Apalu say si awo ato Ghana asase so nko ade wo mfaso ma ɔman no enti sa wonya adwuma mpo no bosumi bia wo bɛgye sidi ahanson metre 700 Ghana cedis say unemployment benefit wonya adwuma na nso ogi akatua ana face free university wo mpa we na wo pɛdeɛn Mr. President akola bia bosumi so ebetwa ne ka 500 cedis akola ba ko bia nti se wo maye nan a bosumi ne so na je so benya 20 million kanis tika no wo maye insia ti de me maye insia na je so benya 30 million nti wo nya adwuma so a ye be ma 7 million obi a one ne yire ete oba na nya adwuma oba na nya adwuma bosumi so mo 1400 na omo ma so e 9 omo so nkura no so mo bia 500 na je se busua no bosumi bia no menya 34 million efi apan ho na ti se makosua sane ma we nyina ho abuchiri na mesim baba president university from first year ekosi final year untua school fees free uko university free hostel accommodation bibia free uko university so we JHS said enquire we BC exams yom be ko SSC o be ko SSC na e ma 2000 se bakoto to prospectus akora bia bakoto prospectus na kufu afia bato edie yesesem hwehwansoroma no na team ni monyamfo Kofi Apalu ya wa fra kente no ne nchan ho pe na obreso ntwa LPG yankonkwa LPG someha na yankonkwa Certified Electrical Wiring Professionals Association of Ghana, Yetwontia from SEFAC, Wamo and Energy Commission for Amontumi Krata, says a woo sit down, na a ban wiring, and na solar emua, or di hujuma. Wamo and na jitum say, wire way, a ye papa, na a dine way, and a yemano, and sana, ye see you for amount meter. A query at the Onwadi, a dadwa de ya, our Prempe Assembly Hall, 18th November 2024, a fay 20th and 21st. Or ye free inspection and testing of commercial building. Metra edanya wayano ashe akam. Obeye hu enhwemu free. Endi tonsa afre wonum. 22nd and so obeye electrical exhibition and reduction sales. Ewo Prempe Assembly Hall. Enunti mua moton electricals. Mua mokra enyina mahoden enhuma efri amanoneba. Ene mua moye enyina mahoden enhuma. Momadi dabre na momma dwatonde hu dawru. Dwumadi no pomponso no eye 22nd November. Eno eye fundraising and dinner night. Ebekọ so ewo catering rest house ya ewo Kumase edum. Etitire bia oba dwumadi nase eye Asante Mantemu Swafo. Onwonyamfo Simon Oseme Vice President of Ghana, Yewura Mamadou Baumia, Energy Commission of Ghana, and Electricity Company of Ghana, ECG, Kumasi Mayor, Wunumanyafo Samuel Pine, Electrical Contractors Association, and Etitrepi, Abuafo also Jumedia Senino, Aye T. Boachi Ventures, MJ Electricals, Tropical Cables and Conductors Limited, and Afe Sun Electrical Cables, Bibiani Afre, I was how my way say so 0559 862746 Ana 0261 249160. Sapak Safety Face. Hello, Odo. Wake up, oh. Now we've got places to be. Bronya way there. Me no wow. Me say Bronya sexy. Yebeko Stadium. Eya show movies. Ako cooking classes. Ako skiing. Udia tubo. Oh my baby, don't laugh. Go TV ama bibia simple. Football oh, movies oh, series oh, ope cartoons cry. Go TV will be brave. Enjoy unmatched entertainment with your entire family. Upgrade to Super Plus on star 759# and make Christmas unforgettable. Go TV, love it. OTEC 102.9 FM. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie,
Krobea Nana Yaw Asante Asem Beba Dabi Akakuna Bete Onua Ori Abe Akusie Ati Quantum Pon Mo Sir Orni Marika Na O Okokodoro Asem Beba Dabi Yesu Woha Yandisa Peter Oteka Asem Beba Dabi Woha Wuko Tie Hefa Piao Papa Krobea Mpacho, good afternoon. Krobea, Namishra, Namintu Wunkum, any Jumadia Woody, said they will see a mass of Krobea, Namishra, Yamima winning chair, Yankupo winning chair, Yamima was a 49 in chair. Krobea, Miraho. And Yami you wumaya say, Yami you wumaya, said Pepoy. She program we are more than a year for a branch idea. Papa, no baby, I watch my 30 million diamano. We say, wine a bit my yes, sir. Wine a bit my baby to say. Meaning I could be a wine, or Papa woo ye, a homobro, Ninima wooyen, and Nona. I told be a commercial, I'm away to say. Can they wine? Me, I'm a new cousin, Nibu, Miraho. My swear, you my tinny swear, you and I'm an old cousin. Into the make catching and Yamishiro. Yami Shiro, Yami to Winkum. And Jayeda, Papa, the Wuya, Nada Obacasa Wabreno, why she has had another way. It's a Fasobiama, and Timisro, and Casama Breda, Cosuye, Yami Bishiro, Mitsu Bibiara, Studium, Yami Shiro, what? I just say, a man for Kabia, Oma Futi, Usum say, say, ye be pese ye be frɛ wo yere a one ne wo hoi wa na obaba no e wo fia ha obepe mpe le no an ye de kushina no le ontu tuna no ontu mate se oso obetu ama obwacho mate okay okay mate any das aja na me shira no me da body as on boy asida to so no Enkoma mu mpanyimfo ne wa bejafo de atoso miensa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nuanu ma mu ba ne se ukwa awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukwa awale bisa na ye nyinkira o se wa misa nyame a na nyame anyi ankira se oba we na ye odia na se uhwe ne tu ane ne nofo na nanim han na se odi akire a Asem Beba Dabi enti wo mu hweye se obi kwa awale a o misa Nyankopon se woni Nyankopon na se busum na wosum a se ukọ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkire wo se oba na awukọ kwale no se ni sei ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kire na kwa ne se onko hwehwe awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo Nyankopon e kire no obapa o se warima Isaac na Isaac anya ayire pa onene tina good timi da radio ase yenso da ase me chantro antu mere so me kutu man kutu onanim a ori ni sa bo mi sa yem amen so ente free hono no me ba oda de na mi ri ye no ayo papa me kan hada o mere ay oh great mere kasa daem udani apanya me dani wo watch udani apanya me dani wo watch ahomachi 5 na mere akochi apanya ofana de ma betere me o inside ya mi sa no ahomachi u apanya me se machi no ani enti nyama bia mere ye wo fi ho no anu odin me de ne maka se oye na se mebu anjo wu na oye ni falifo na me de asem na betu wonim se fradu na tunufu na dia oye no onya ya osime ye concern Ernestina papa do you respect your husband mi bunu na fe dia na aba adekura ma ebu emba mu ne se wa wale me woni mi abresi fie wodi dina hayama ama bla ne so yedi ama wodi dina ama bla no ama bisa o se ha me ne yesa ama wodi dina rent na o ka kire me se wo so ontinam na
Tam so an no ye then no 3 rooms. Me who na 1 room no see ye. Eh wudia. 1 room no see. When who na some worker. Me bro be na see 3 rooms no. Ernestina. No o ka kire ukunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no. Papa adekura me ka asanu o. Bla no me buano. Pa cha me buano pa. Enti obekoto anim. Okoto ye. O ma ne tene nsa. E na aka asa wo de na adwuma ma no. Die enti na wo ka asa. Me buano pa na adwuma no honom no. Yakogidi yedi yakwo honom no na adwuma no honom. Onya adwuma bia bema no okofa na mane beduru ye no me kunu dwuma sai ye me na me koso me eba ma yedidi ama me kire no asore na okoye no awo apaaso ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me de na bibi eba me ma adwuma bitime kire no me kunu fa nche na aboba na fa kopete gu ayi no me kire na me kunu onye adwuma me se free ya munyina tia paasofo nyina omutia me bua me kunu oboa no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dey se me hu bebi a mitime kire ne se da ya de we me da bibi ba se menya aduya mitime ya kwaya wo ho ade o ma me bodua wa bra o mpene so ompena ware ne so pacha ni problem na ye ma onya kwanya oba wa abonte oba me ebola even akropon ya betena area ba ko ayete ofa ma me ensa me donyame oba mo fa echire we na otu hosa no oboa obi a area obi a kana asem me mentro obi onti nkyere me odia me girlfriend me waru biem what dey we ebi a open fa ko medi what this kan nyina wi me the plot sika sasika nyina wadi nyina wi amedi wana de because ko mba bia ni sasiso we onu adwane na wafa dwane onu ade chi na wasa ko hwegu we ondi dwane ade chi so ondi surplus you ready chese onu adwane na ade chi ya no wakohwe no wano foforo obeba ye ni so molijan ni sister se me nya oba ye wale me malam no ya ifro no se me di sika no ya prema nsem papa we no otu one watete me ni ne busuafo nyina se me ni na busuafo nyina ye nye free na se me ma sole na ma san ba ho se wale me ni ne ye wale ne wale china na asa we ya ka no busuafo no omo hwe nipa omo ngene me na be ka asem na omo fa e de nipa no ka wo adasa wo de wo ye de ye wo ha wo ye no sa me kire na menya omo de omo hu wo nanu oto ho a obukwa ko no eduru ewu se papa ya wo kasa na nimi sa menya papa no hwe me a otohu se me menye enya wo de wo be ka no na busuafo no sa menya omo be kire be se ja yer no ye wo na wo me bro jira ma ya ifron Thursday me bra no ko school tanoso me ne no ko campus me bra no so ka sha me chen sister be ma wanya 40 years awon wale we problem wo fa en ware no de bia me ka asem we me bra no hu an ohun de ewo wo mu ile jatabiribo 102.9 Aja
ayeye enka wudin awia yi odomankuma nyame enase nkamfo ne ntontom ene yede ma udin kronkron no adofo ne adehye awia yi yebema yenho yahyiehia yebema yenho aha na yama yenho nso akwaba diaba otek 102.9 FM so ene eye dwoada ene eye bosumidu baakui ne da etoso dunwotwe emfimpinu ne aduonu nan mu ene awei awiabre yahia bio Asem Beba Dabi dwumadie no ene ye de ba besom na dwumadie ayedie yi da biara dase yehia wo afidie yi so a asem krope ne yeka yesi ye desuade ebrekro na mu ne ye de kire yenho nso ade enti na awie yi a yehia yi nokre baabi biara wa utie ye baabi biara wa ohwe ye ba besuade na afei ya kire yenho nso ade ewe afidikase yi so awie adwumadie yi ye live ewo Facebook na YouTube ne so sa wo ba Facebook ni so se YouTube ni so hwehwe Otek 102.9 FM odi akwa search engine ni mu na bohwem Otek 102.9 FM na wo search na se huna wadama eya hye yedwumadie na adofo ne adehye nso nya bintie na onya binso hwe ewo timeline sa abrekro na amuo no o comment bi a wo awia yi o de betumu ama yen ye bekan no kama wa afidikase yi so ama obi biara nso ate wonka na awia yi ye wo yenuanom Be Love Radio fo sa wo ba Spain abuchiman ni mu a awia yi onomo aboade mu abiebiem ye adwumadie ni twagu ewo ho na wo ba United Kingdom ni mu a obi biara wo UK man ni mu na wutie yen ene o sign hwe show no live nyankopon hirawo ye wo GN Radio wo ho ye wo Patmak Radio wo ho ye wo Abawa Radio ye wo Amansan FM ye wo Brini Radio ene ye wo Sahara Radio onum nyina wo UK ene wi UK fu a mo monitor show no e wo ntentane so no ene wi ye mamu nyina ha chiachiabo e ma mo afrinhia panso ene ye wo Kings Radio ena afeni TV eno de wo Paris France abuchimani mu ye wo Dache Hima Radio wo Denmark ye wo Rakus FM e wo Belgium ene ye wo Sky FM e wo Columbus Ohio United States of America abuchimani mu ena wiei onom nso abade mu abiebiem ye adwumadie no etwagu mede de Krobea nana Yaw Asante ene dai ogi amanie ene dai apesemakana nanie awiei Krobea jata mene mapamfo yehia ye ba besomo ene baabi biara owa utie yen baabi biara owa ohwe yen wadwenkyere ho hia enti awiei ye de akwanya no ato ho amamo se wa wutie yen wa wo hwe yen owa akwanya no se wo nso de WhatsApp voice note enso ebebre yen na number o de WhatsApp voice note ne befa so ama yabo ewe afidie so amo bi atie bie eye 0536 22 2554 0536 22 2554 ya Asem Beba Dabi phone number no o de WhatsApp voice note ne fa so a ye bebo ewe afidie yi so amo bi biara nso ate wonka obade ya chiame awia yi ma hebru ya eja akra ompom te sai nyankopon adomakra me ho ye pa nyankopon ya daroma me nso me ho den ya de nyankopon ase na wiai ompom te sai me ho ye pa nsema san busa obi o ai na very good me nso me ho den se wani tuase sesei bosumi du ba akono ya chem ama nansa kra ba betoso ho te sai obade ya chiame me ho ye pa na so nyankopon ya dom menso me ho den ye de nyankopon ase we ka ho amachia ompredo ro say very good bro nyana mu na sesei ye kono awiei ye bema ye tiefo nyina frinhia pa nyankopon ya adom a efiade di animu yi na ya lanche Christmas ni yi ewa afidie ne so na che se obi a hu sesei die
yesim enti fiada nyankopon yadoma ye be lunch Christmas no sa me ne firi okọ de obi abetumi ne bro nyaade aba obi abetumi sentina me kase fiada na abato okra bro nya wo ya to abo ye bedi bro nya nti ye bro nyaade no mo nsa ase na mpa tentem enti ye be lunch na wie ye hia se ye be som sa na ewie yi entokwa kese bi amane homene so ewo okode bema ene okode ba ntem onom ya awarefo asomdwemu na wonom tie na chichedie enamu woni mpasatuo mu baabi a woduru ye no obehunu se okode ba efiriwiemu ba fefre achichedie nim po okode abehwe fom ewo na achichedie nim achichedie hwe okode ba nim di na okode ba tue sum esua na wosio opata nani baabia empata enti achichedie ko ne nchen yie enu obusa ne se okode yi adan edie na asie ya wufiri soro wabehwe fom hwe wani hu nyina na atwitwai wontaba yi nso ebi na atutu a egu fom yi edie na aba okode ba hwe na achichedie nim ka kire ne se na nei asem kese atumi o osi adan osi mikru na ahwe me sa no mikru na abromi ama mani hu nyina titi mintabu ni nyina bi kura tutu ama sese me ya me hohwe a enye yie osi na adan osi wakonya oba foforo ntia oba foforo a mikunu akofa no nti sebe mia meye adedada no sebe madane ne tamfo enei oba foforo a mikunu akohia ne nti wadane me sebe bede mayeye ni o na achechede mayeye ani sumina so achechede hwe okode ba nimdin wo se asem we die well ukru wai wose wo ko wiem na hona na chechede ya nkakra pagya ni ti enu wo hu se anene kwa dobi wono nso nam wiem enu otu hu anene ti wote enu osane ba fom wose we dia mesrew unko wiem kakra na wontu hu emfre okode bema yeso wakɔhyɛ soro paa ɔsenana unim sɛ baabi ɔkɔdeɛ betumi akɔaduru no sɛbe mintumi nnu hɔ sɛ mekɔpɛ wahwɛ yi a adekɛseɛ na bɛtome ɔso deɛ kɔkakra wedi mesra ɔyerɛ ho kɔkakra na wodeɛ tiam tuhu deɛ bɛyɛ bi ɔbɛte anene nso tie nana ɛna ɛne ɔkɔ kakra fine ɛna ɔtu ɔkɔdeɛ eno te ye no je so ba fom no se adai o se nana chichide owo fom o se ohia wo ene okode be mate achichide din no ne ho pre ni senti ne se sabe achichide ye nana 1 2 oye ni monyamfo sa asem kase ba ewo mo ni krom ho a nipa ono ne tena se ehwe sa asumdwe beba eya achichide enti sa achichide frawo na wankwa eye wawo dead penalty en wasan tie ni osane ntentem en wo bai achichide hwe okode be manimdi en wo so okode be me pese me ka asem krope en de kyerɛw osana na kasa na metie o se na nipa no kopɛ mpaboa to o hye ne mpaboa dada en wo di kɔ edwanimu ekoto mpaboa foforo oba ye no waba beto sa mpaboa dada negu kire se wenya mpaboa foforo na okode agina ho osena na we de wadama sa bra bio ena okọ achichide se bese okode se okode yi de me pese me ka kire wo ne se mpaboa dada wahye edi akodwom akoto mpaboa foforo no sa mpaboa dada no yentungu border so makasa wie enu otutene
say ya me ne wo ka sei saa asem wo ya na na chichide ka kire okode be ma no oda so de ne nam moadomani mu ebusa asem wa na na chichide aka kire mi ni o hwan ne betumi a kire mase enti na awie wa wo nso wo tie me de me pese me kat e kire wo ene se empaboa dada no a wo hye ye ko dwem koto mpaboa foforo no yentungu boda so saa asem wo ya na na chichide e ka kire okode be ma no besi sabre ya ye ka sei oda so de ne nam onte ase enti wa wutie me wo wadwen kire mu wo no ote ase sei fato comment ho ma me oba de chia me Krobea asem nie na na chichide asem yi de wo ote ase no kire mu fa kire okode akra ye na nyame ase na ye nchia ya tiefo nyina na naje abo tepa kwesi ase sana here sabri wo bi mu very good akra asem a wo ka ye asem tiawa na enso so emu odu papa chichide asem a sabri wa kan kire okode a sabri adan na adwenwene a wode ne nam ene ye obre o ba bi obeduru bi anu ode busa asem a na chichide aka kire mi ni wo ami nkire mi mu wa ya akra Krobea Asante kotoko se kwaya age wo no ya na ye mfre ne kwayewa obi tru kohwe nkwa ye ntru no enkohwe wu konfo boni a watra ya afo ho ama konfo pa beto no eya ye nyini mu very good bikura na onim wachi wade bi sure visa wan so a ama papa na ameto a ga bi anka di kan wiye akra sa ne tie e wo abrabo mu obi ene na bono abrabo bia no ye nyini twetwene ifri se ono na sha ase eba se yenka wabakosem a bia wono ene betumi aka eya metai ka se bia oba foforo no a wo akonya no ene wo se won anim ododie woni wudi do no bia sabre na wuchia wo yire pani no sabre no nanka wuchia no anka ase ne pa anka wompene if sabre na wonya ne size dabi na wonya ne taste ene obi ahwa ama na abeye ne taste abeye ne size ndi wo se yenyai ebia sebi sabra wotikuru kitwa mu na wokọ baade na wotwa abe no na abeshi asa aprema ni ba na nko beka se wo ompe wo ne mpe wo kina mede wo ye den nanso obi pe wo sabre no ene wa beduru sabre nti wo ba beka kire wo no se onye wo size onye wo taste on se wa bro ne so a hweye na konfoboni a watra ya afọ wa ma konfofo abeto no ya ye nyini mu efri se ebia no oni mu achi wade ebia wo yire no a dada no a woni tie enipa na woni ne hye adwuma ase enipa no a woni no enante ye no ebia no wonim bibiri sununku bia obi nim asem bi si se ya oba ne bo ne dwetre just 200 enti ba so wonya sika sisi abrosan wo se wo jai oba no o ma ne fie oba ne se mempehwe sure se wan ka boni amaye wa na asem nya wo boni na emu me ma afro no wahunu na ne menya wo size dia wo de ko mempehwe fa me 200 cities na me de bo dwetre no fa size ka na ama me yeah afena abo no bo ayete say si ade akwaye okode edie yi ukosu hu kire mpanifo no sa asem na akwada oba na ka kire wo no udwetire a wo de share adwuma ase na ogie no hweyie na kan se mebre ifise se wan hweyie a o fom ba no because aduaba na wo de share fom na afifire na benya nyina so no o se sa aduaba no ogie na ade a hweyie na pa bibika bedase o san san ko ene no kotnae enti wiase de wonne wabo no bibi no ya hweyie na ya nyini ma medase obade ya chiame never forget the old shoes that transported you to buy new shoes empabwa dada wo sheye na wo de ko dwom koto mpabwa foforo no ema remfi no sa semu ya makan okode ne yire die ya me de ye mfato ho ye sa base bi ma we enye honko a ne kate o ekate ewo nwumam ekate ewo afiafiem ewura aheniem ewura amamuom ewura baabia enti ene wo mebusa wo se na chechede asem a wo ka kire okode be men
say na wote aseɛ fa ɛhe fa nso ɛna wodi wura empaboa dada wo hye kɔtɔ mpaboa foforo wɔ dwom no hwɛ yie na wo wura mfi no wo wobɛkyire mu sɛn ɛnɛ atakali mahu sɛ waba ahoma ne so wo yɛn Facebook ne so ɔsena na yɛ Krobea Asante awie ma menchiachia wo na memmɔ oni utim ni nyinaa ba so ɛnɛ yɛ me lovely wife na woda maami ke enti wo hyɛ ne mame maami ke ukunu atakali ɔsi ɛnɛ ɔma happy birthday ɔgɔrɔ mensa wɔ manso asuo nwunu ɛna ɔsi akra yɛ Krobea Asante awie o ventures for yɛnso yɛnie akra yasan babio nyankopɔn tonko so anya okese medase ana ne wo kunsu kodjo krom ɛna ɔse my favorite show in Ghana Asem Beba Dabi muni size nyankopɔn tonko so anu onyam kese wate Abraham Tenkran ɛna ɔse Asem Beba Dabi is back na ya Krobea Asante onu abedwafo nyina ye bom abaso nso ɛne mu adwuma pa adwuma den ya monso moyo edema ama Ghana ontonko so anya mkese ya lenkwa wasawia Lake Road and was Yakraya Krobea Asante. We are very proud of you. One semwa woka ansa na dwumadi ne crash asiano. Akra yemfe niagro utek lead others follow. Dagba Augustina and was nana you are looking very handsome. Medase why Yusuf Islam and was a shalom Akraya Krobea Asante. Onu abedwafo nyina ya another beautiful week. Nyankopon tonko so anu onyam kese wate Allah omomo ho ban so wate abeku. And was an Krobea, I like the way you say very good. Sir, very good. Medase. Openyini ewie akwaba. Yeah. What to say? Very good. Your friend na Krobea na wonso e. Me pacho your friend Black Kwame. Black Kwame. Pacho. Bra woti kumasi ya. Pacho mo kronom. Edi asem na de waba manim habra. Yo ja pacho uhumenwie ya boni bia nim de demi aba ne se me ba abayo wa wie school ntina akase obeto aso na hodin ne hunti eja me padwuma kakra nka obeye na menyanya bi nti e me yiri nue kuma na de nkrama me yiri se wanya adwuma bi wo mu krum nti nka me ba ne mra na o me ye adwuma no na me so ne me de nyame ase na me ba no koye to okoye na adwuma no onkonkwe no kwa na yese nipa no de ne koma no ye sprayer o mu spray gate ne na de ne ma sa o spray gate and na de sprayer CB enye card ye ni bi okay ti da de akoba ne se okoye ade akosi ne ban no de e pesem etu nanim no nso ka chen se enya awade ndi no bae adwuma se ndi no bae enti nya de a obeware because ono obi e wo hono enti nya de a obepene enti oba me ba ne frɛ me kan asem ne kyerɛ me asem oba ya me nipa na ka kyerɛ no ni e ma me ka kyerɛ sa ne te dia onya na omra on sa me nyame boa no hye ne ho munye mo bi nya dwuma fofora ye enti emu abla ne tata no a enti eye nansan ya no de tumanim se bla ne ha na ne efa no ene ne ye enti akyire ya no ma me no edua no so frɛ me o frɛ me be ka kyerɛ na se o ka obusa me be se bla ne ne ye aye bibi wo ɛhɔ bla time oba adwuma mu no ana na wakɔ baabi baby okwa na kwesi mu se oyiri nua no a ono na edi akwada yi koma sa sprayer no ono na e kasa sisi me pachan wona sa frɛ me bei na obusa nse wakɔ baabi na ne ba ono ne ma enso kɔ bla no adwuma mu na ono ne ma no kɔ ba ko yare wakɔ baabi na kwesi mu se bla no ene ono mada ade aye boni bi atia sa nkwada no enti obusa me bei ese bla no nso ni ono ne ye bibia na onkam no kure na se wankam no kure de besie no enye papa na me ba ne se no kure ene bla ne ne ye bibia no ntema wo firi ho no na se no so e kire ma adwen agya visa ma hu se anuafo miense mu ade be ma ba ko ntimi mfa anuafo a enye nkyɛ sa ma ne nyi ntama de ma se mo ibeda mo ntima se mo de beda mo ene sa se mo ye anuanom miensa ye wo yere ene ninua emma mpachane wo bei me bei ena maame ba ko ne nso mamienu nkwadaa miensa ena bema baako ene sa nkwadaa miensa nyina ahia na me pachane asemasi na asemi ba ye no oyiri nua no ene frɛ obei busa no sa asem no
anyanyambia wo se wo no mo akokrache ne ho ɛdeɛ nkɔmmɔ no wɔn mo nakodie na deɛ no waka enso de akyerɛ wɔn me pa cho ɛne sɛ asɛm ba ne ka kyerɛ me no enti me yɛ sɛ mentimi na so enti ma me frɛ mase ebisa nsa asɛm sei na me bɛya ka kyerɛ me na me nkɔ mentimi nsimi ho so ente ki decision bia enti ɛde asɛm na ɔmo ate afa ma na sɛ de asɛm na asi na ɔse no kra sɛ me yiri nua na ɔwɔ no abɔ na maneɛ enti ɛyɛ nnura kra no ɔmo de akɔ kuro no so ahemfi wɔhema afre na ɔmo pɛsɛ abla no asesa ne ma adwane afiri hɔ no wasesa de nneɛma adwane afiri hɔ wɔsesa ne ma afiri baabi ɔyɛ adwuma no okay asɛm no deɛ ebenya abada bi muni nka anya arrangement for crache kro ne pictures ngu hɔ ansa sɛ yɛ a yɛ kasa yi efi kura owura no tim no ɔyɛ n'adwuma no wasesa ne nneɛma afiri hɔ ɔmo di nka de akɔ pem ne dada na pacha nura ene nanu na masemo ete asɛm no ɔmo kɔ hɔ na adwuma mu ni baabi ɔte no te ɔmo kɔ na nura mo sa ka sɛ nura mo kɔ hia wɔ hima na na ɔmo kɔ ya oni hɔ wasesa ne nneɛma wasesa ne mefiri hɔ akwada no nie me pacha okay arofo mekɔ akwada ne hɔ na mesrɛ mo bibi nti ɛna me ma wunhunu animu no ɛma ne hawo asɛm no ɛno ne hia sɛ bɛyɛ a me wo a wotie me yɛbɛnya solution de ama asɛm no nti ɛna ɛwɔ yɛnim ha ɛwɔ afidie yi so yi madinki aka kyerɛ wo dada sɛ wie yi nkɔmmɔ a yɛbɔ yi nyinaa no o WhatsApp voice note no wobɛtumi de afa Asem Beba Dabi nɔma ne so na o de ama me bɛsan abobɔ ɛde ama wo asante mmra ma me nsan mmra bio ana akan mmra na no meni asante lawyers kasai pa mo yɛ adeɛ asante lawyers ne nso kyerɛkyerɛ nsɛm mu ɛdeɛ na asante constitution no ɛka sɛ bɛma baako enya akukoduro ɛne anuanom bia mienu ana miensa more than one ɛkwa deɛ na asante mmara no the asante constitution ɛdeɛ na ɛka 0536 22 2554 ɛno ne number ubetumi de WhatsApp voice note ɛde afa so ama me awura bra wanim kasagu bibi we mu ɔho te sɛ ya bie wa no why me mu saudi wadi mfie sɛ 23 years moma ne mra nanim kakra nsanka ho me pa mo kyɛw me ne aba yai ɛna kasa good kwan bɛn so ɛna saa wura no wofa so kokotena ne nkyɛn hyase free the genesis of it na fabra trahaba kukumu nyina na fabra revelation fama me hyase na mentio pacho me mame enua ne frem mame ka kyerɛ ne sɛ osuopo obi po bi na yɛ adwuma na mantie 700 cedis obetua nipa no ka bosome enka ne de ne 7 million okay bi wa no sa time na me wo fie na me nya adwuma na me ka kyerɛ mame sɛ ne on ka kyerɛ ne sɛ mɛyɛ tim mame frɛ onua ne ka kyerɛ no ɛna me frɛ onua no ka sɛ me mbra ne yɛnko nti yɛ kɔɔyɛ ɛna yɛ kɔ hu man na yɛ kɔ rian man no so yɛ ne kɔtena so kan sɛ man ta day bi ma me 50 cedis day bia morning ka ho day bia yɛ 50 cedis ansa na bosome 7 million naba ɔno na yi man na free day bia ma me 50 cedis chop morning ka ho okay nti da bia bia yɛ na da bia me free ho no makɔ mu na mu a nti me kɔtena ma me mu abusuan fie wɔ ɔmo krom ho no nti me kɔɔ bibi nti me nya baabi ya anda na me san frɛ man ne ka kyerɛ ne sɛ adwuma no me ntumi nya because baabi am free ba na mu wa na ɔyɛ sɛ ɔbam baabi ada manase ɔbɛba wo baabi ada nti me kɔɔ no me ne nyina adwuma ne wɔ he Krobea so ahene makɔkɔben ɛhɔ na adwuma ne wɔ ɛhɔ na man no man no memo abɔ ne dinti me manim hanom no sɛbe enye suro nye hu
asɛm asie no yɛpɛ solution to asɛm no wotie me very good and minimdie nti nso a miame ma wɔnom kata wadim enti mensro good enti ɔka kyerɛ wo sɛ ɔbɛpɛ baabi ama wo wada na kyɛ sɛ wode ayɛ adwuma no ɛna yɛ dɛn nti me call ya man baby dan ne nyina yɛ te dan ɔma baabi da wo hen ɛwɔ trede na yɛ free trede ne ba adwuma mu hɔ no mo kokobin na man ne tetrede ɛhɔ no ɔhan dan na ɛhɔ no da guest house man ne da guest house ada no ɔhan dan no so ɔno ne yire agya nti ne yire agye dan a ɔmo etim nti sisi ano de ɔte guest house nti me agya yɛ adwuma no mehu so afi na no akɔ han dan ba saa time no agya yɛ adwuma no nti ɔka kyerɛ wo so ɔbɛma baabi amo atena no guest house hɔ no ɔne umienu kɔkɔ tenae okay to aso nti wakɔtena ne nkyɛn wɔ guest house hɔ a mo da sɔre anopa ɛkɔ adwuma to aso nti anum hɔ na mene ne free ɛhɔ nom kɔba de bia no bibi kɔ so mene ne ntem nti asɛ actually no nensensem bi because na many enjoy because me te say na oni me di nkomo say me ma me ne de me ba no ka kire ne say o probi ne na ware na oni na ye adwuma sa na ono ne ka kire me ma me na o de me ba ye no ba me nsons me ba ye me nkomo didi o me simi na obi wo honom enti me kire ne say adwuma no say ware sem na wo kan dia na me ntimi nya adwuma no enti eno me de ja adwuma no betina afi enti na me ne kasa wo phone so sinu ko modi dem na ma me hu se odi kan ne ma me enua no ne ba ya panyi tina ya ka kire ma me no se opobi ne na tina no ma me di kan den ba ya panyi ne ma no e ma one ne tina ye o ma me enua no e de ono ne ba panyi ma no ene ne tina se ono nso mra me ya adwuma ana se ware na akra na tina na akra no koye okay nti emu hɔ na me frɛ man wan kyerɛ me sɛ ɔne akra ne yɛ bibi nti me ɔne me didi san kɔmɔ na me frɛ saa me nua no ebisa ne sɛ ɔma me de ne ba yɛ no bibi kɔ so wɔ ne man ne ntem na akra ne ka kyerɛ me sɛ daabi na me kyerɛ akra ne sɛ me ba yɛ no sɛ ni si na bibi kɔ so me ne man ne ntem nti sɛ bibi kɔ so wɔ ne man ne ntem a ɔnka kyerɛ me because me ne ye nuane ngo kan hye ma me mo ne ye hu de be na akra ne kire me se one na anya hwins me ma imani na me te wo no ti nanu ya me ho na ma me no ofra me se wo bi samasem na ma nka no kra akọ ba bi nse me di achu no na me ba adwuma mu ho no me ne ma ne be ye bi na me se an no kra wan hye me mu wan ka bi an ka bi mti na nyim na me bo fa mo fra me omo frɛ me na mo bi sam sɛ me ne ma ne baby bi na me kyerɛ mo mu sɛ an na me sam wo fa sa da ina o se kasa ne nya mo so me wo adwuma mo hɔ no no me ma me no ne baba ya o gye safe no baby school na o ba adwuma mo hɔ no ma na emaniska aso ne hwɛ no o ma me na o de wo kɔma man no na ne ba kwara aketo wo JHS ba ho ba giske free man ne ho upon school ba ho na no ba betina man na man chop money na de chie de o de go school maybe some of an no say and she say sacrano man ne me kwande no hocket one or another na omo frɛ panyi no won so no woni nada ana me so mo bi sam na me so na ebi hey tobo enti saa wo maame no ne yamade mienu ne ba panyini ene ne ba ketoa man no ne wo mu nyina da ɛna saa man kro ya nso ne saa wo maame no enua nso ba ye wo asan ye bibi aka ho to aso nti wo mo frɛ o ka kyerɛ o sɛ panyini no ɔne nada ɛna ketoa ne nso ɔne nada ɛna yɛ dɛn nti wo mo yɛ dɛn anum ho no mo yɛ sɛ menim de like mo abusuan no frɛ tena ase ɛyɛ sɛ mo frɛ abusuan no mo mpanyimfo da toto o mo nim na o ma pɛ kwan a o mo bɛfa so a yɛ de asɛm ne bɛkɔ ai smankwa hene hɔ no nti aba beduru pacho debi emeduru yi sese ye ya ye ka sɛ wo de wo papa kan wate sɛ yɛse man na dwane ai enura no me frɛ me wo fa no ebisa no na wo yɛ sɛ o ma kɔ honom na mo kɔ honom no o ma nkɔto no fitinda ne nyina o mo kɔ no ma amadwen sɛ nka o mpɛ sɛ o mo nkɔkye no nso sɛ o mo kɔ o mo nkɔto na wo yɛ den na uhum sɛ
man no ne unua maame ne ba panyini no baako no ene na ye bibi because that time no na maame ne nko ba bia enti wo de ekra ne kan say in the first place pe hunu say bia bibi sa akoso me no na minim enti me meti say akra no ne man no betena ye no me je adwuma no betena afia meti say akra no ne man no betena ye no aha ana me fra akra no bisa ne say me ba adwuma mu ho no bibi say na ba ye na mate so no nso ne man ne betena ye nti bibi ko so mo ntama na akra no ka say bibi ankoso nti ho no mo no obi ma yimani timba bibi kwa me ma minim se bibi ko so bibi kwa no se bibi ankoso mo ntam man no so wan kan hwere me da se bibi ko so ne no kra wan kan hwere me so ne akra no tena ba no nkomo didi mi hu se wo ne akra no tena de na ne ma hunu wo ne nkomom no ka den o hwere me se me ma me ne de o ka aresem na o hwere me se o ka hwere ma me ne se o po ba ne na tena ana ma me ne de ne ba ne ba na ntena ana akwa ne koye o se die nti na akwala na ntena no se akwa ne so no obi wo ho no na afi nso so o se akwa ne so ma me so de na ma wale ba on wale sa man ene ma ne koye ma me de fra akwa na me de bisan ba akwa no se ka se bibia nkoso nti nanu ya na me ma me no ono ne fra me se wa ko baabi na akwa akosim wo ho nom se ba we asema kosim wo nti asem na obi sa man ka no kra de a chire ban ana obi sa me se me ne man na eye bibi na me se an nti eno a chire na me wo fan so frame e ka ho asem okay ma yenhwe se ni nua panyini no ne ye bibi a ketwa na asa time na wo adwuma mu wo no ono nso ba ho no eye den na man nso tumi nya ne ho akwanya nso tanwe ande me na maja adwuma no abefe me ja adwuma no match mu wonom kra nti meja adwuma na betena fie kra me nko ho me nim ho no masembim ti nanu ye ono no frame yi no mo na kire me se one ketwa no nso ada enti hwa na ohwe ketwa no obagiska wo ne hodom ne ade ni nyina no sebe na akwada GHS ni akwada na ofa howe no sa time de me nim because me na meja adwuma na betena fie nti mo frame na mo kire me se one ketwa no nso eye den na wo ja adwuma no I said, Minnie na cotton dying ba kumuna. Me catch and say me no bo but me can was so what me ba on can receive be ba me ba still na nice or the na some more hamajune. No mam ka say de me judge man means me okay. Adwuma wo ye no sebe baabi a wo beda ene baabi a wo free benti. Wo ye wadwen se wo jaye. Ena ono aka say obepe baabi amawo amwatena. Na wokọ ya wohunu se oni umienu kwa akotena dan krumu no bibia mpusu bibia mawutrim de befi se hono so kra me ka hwere me ma me no ya we se me ne man ni na na ekotena na ono ne kire me se man no nya ni pabone ni adwen bone bia ne nitirim ti me ne ekotena be se 1 week e ko 2 weeks na oni mi omba o me ka bibia bone ntimi na me ndwene bibi sa man nani ye den wo beka bibi bone die ni si ye ma ne bekan eno no obeka ne sen sa ada no first time no o kan ne sen o kan die ne kire. What did he tell you? Like ono no chwa ka kire me na me da won no obeka kire me asa obeso me mu na me ka kire ne se me ne no onim se me si me no obi wo ho no me na o kire me se yan me ma me ne se wode me ma na ware na me kra me ba adwuma mu ho no mine ne ya adwuma ne mu sonso ma me ko na o ma me ska bi ko sande ma me ko sande ska bi me ko sande o ka kire me se me ma me ne si aware na o de me ba ye no ehu obaji na akukọ ne kosia nti ehu ska ne bi na o ma me ko sande no nti ya de ma bro ne se me ware no na me nti me kan kire ne se me no bo bi ko ma me ndidi kan de me nua ne ba ye na me nua na kire ne se o no bi wo ho no me nua no ko na me so me ba ba ye me no bi wo ho no sa no kai enti me pese me hunu se den pa no ka to wutrim a wo give in de me kan wate ase ana o force o shell o to shell so no o ne wo yes ade no enti wo kan de ne to wutrim ma wo wote ase o de sa time no unim se bibia akoso we don't fault you. You are not at any
enfomsuo biara ni ho se waye ba de me pese me hunu nse wedding ki aka me ni obi na wo ho me ma oba bi atena o ma me so ye ni papa okay enti wo wanya richi mu bi ti me pese me hunu asem ben na okan ya etumi ye nyina so ma wo ma o de ho ma no oti masemi sana se oti ase okay odada o saying like no one say me no wo honum na say oni me didi nkomon na bibisa akọ so me mu na ko fa asade ne bae e bae ono ye ba akọ pacho sa da very den de ko so ba akọ but oni ma ya to as 3 times enti bra wo ba be hu se one saa wo maame ba panyini no aye bibi no bra wo maame ne frɛ wo no feel say me the other moment in the menu na me friend no be san sa dey tin na o yes sarfi say e because I know nya naked one in da yan ka me di kan friend no kan no cranka some ne pie ntem ma mo kan wa semunti kitwan na me friend ba on na me ne na kasa no na o ma me nua ba ko bi wo no no je phone ne say aranya me nua ne fault na ye me ma me nua na wo ho no na ma ne nyina ba na me ne kasa ya na e chance wow with the MCC a feel say o feel okay me no okay sand asante fo ngoma akanfo ngoma empo Ghana amamra sasa bibi say ne friend no incest no ho okay edien na wo wonim edien na wo onim sa asem wei ena me busawo man no na dwuma wa ahene makokoben o ye spray ya wo spray gate ena no otetrede ahyase no ote guest house ena okọ han dan no han no otetrede wa han no nkranza inti nkranza no obetnai your friend is say nana kwa mesafo Michael nana kwa mesafo ebra wo hu na akire se saa wo maame ba panyino no ye bibi no wo frɛ no na Michael na nakwa mesafo no wo frɛ no my friend no because me of am yes so more na asem no so ntina me person my friend ama ebi ono na ne ho aba na so se ebi ase ofafo ne tena so no wo ko bi pacho di nkan na mo friend ye ma nko bi de omo di kan ka so omo akọhonom akobisa na ma mpanyimfo na no mo ne no wo no waja tum wo honom ende satan manko ojitum wo mpanyimfo nanim se eya mpase waye saade no na ade no onim se mo ye anuanom ana onim okay opanyini wo ena ye oba se ye ya ye ka se dien pa ne hiawo aja pacho de ha me panse me hu se me ba no asori ne dua so yeah nti de me se nse asante amamrim saade no enye nti mpese be man nka ye be hunu na ye de afa amra kwanzo mpenimfio mpenimfo nim na emre bi o hu bia na se de se de faso yi bia na ye hwe na ibale nkola ne firi ho mame very good ababa wa odikan na onona ne maame no na sa maame nso kra wa ye hwan wa frɛ no de maame no we de anya papa no we ya maame no enye papa no maame no di nkan ma one Michael na nakwa mesafo kroyi ekokotena ye no maakefo mo de nsamo bawo maakefo jataba anya saawura no ene nakasa wo saa seme ho ede asem na akwada ne ka kire jataba ena me baba kinkansa me ba ye na me maame so me maame ankasa bia ablen na me ka kire me se me maame di ni nie di aba ena me tumi ni aba ena o se la tan kwa na me ni se oni ana se oni ena me ti you enti me san baba na me hu se e wo ho no ena me de me be ye adwuma na ye frɛ me sem papa ya le enti me san ye do emra na me bae enti me ni ana odi ma chi die ne die me ka se me ni maame boa ye me ni fa ho ni se
ayi nana frɛ me ɔne me nua ne frɛ me sɛ me maame ayi ne nneɛma agu abɔnten sɛ dɛ maame nso ameka kyerɛ me nua ne sɛ me maame ayi ne nneɛma agu abɔnten deɛ a ɛne ɔnkɔ police station kɔka nkyerɛ ɔmo sɛ bi a me maame ayi ne nneɛma agu abɔnten ɔso ɔkɔɛ na ɔmo si wɔnya a 18 years nti ɔmo ntumi ɛnyɛ fi wɔn san kɔ ɛna nana frɛ me ka kyerɛ me sɛ still a ne me maame yi a na ɔyɛ dɛ ɔyɛ nti wafrɛ me papa me papa ɔwo yɛ wɔ kurom ɔse ɔma me nua no wɔ ne nkyɛn na sɛ ɔtwerɛ biribi a na ɔde abrɛ wɔ ha sɛ nti ɔtwerɛ wie na nana de ne baa yɛ nti ne nkwan yɛ fa so a me nua no korɛ ma bi sɛ me nua no so bisa na ɔntumi nya dɛn ɛnka nokorɛ no nti me mfa ho ano me nua no ɔdi m'akyi no deɛ meka sɛ me nkwan yɛ ɔfa so a ɔne na ayɛ biribi ɛno deɛ wokɔɔ wamante no ɔne wo daa sɛe mbakyerɛ no deɛ mantaki ɛyɛ asɛ 2 times or 3 times wone ne hyia mu wɔ atam na ɔso ɔwɔ ɛwɔ mpo yɛfrɛ hɔ sɛ de nsɛhefa na ayi guest house bi wɔ hɔnom na ɔwɔ wo maame de wo maa ne sɛ wɔnkyerɛ wɔ adwuma anaa wɔnware wo ayi metwerɛ wasi me na me maame ka kyerɛ me sɛ sɛ mewie a wapɛ adwuma bi ama me nti memma na memmɛyɛ ɛna mefii o nti mewie yɛ a mekɔɛyɛ no ɛna ɔde me ɛbɛ adwuma mu hɔ no me maame anka nkyerɛ me sɛ ɔde me kɔma bɛɛma ba according to nana ne ɔka kyerɛ me no ɔso ɔkɔtɔɔ paint ɛwɔ aduane ase hɔ no na ohunu me maa no ɛna na ɔne ɔmo didi nkɔmmɔ sere sɛ ɔpɛ ɔba a ɔne ne bɛtena na ɔne ne yɛ adwuma ɛna me maame see ɔwɔ ba panyin wɔ hɔnom a wobɛwie ɛsɛf nti ɔwie a ɛne maame ne deɛ anka nokora nkyerɛ me sɛ ebi a waka kyerɛ me sɛ bi a me ne nana mɛtena na so nti me bɛyɛ na maame bisa me sɛ papa na me ne yɛ adwuma ne ka sɛ ɔware me a mɛte ase ɛna me sɛ o sɛ awareɛ deɛ ba deɛ ne ba biara maame hwehwɛ ne sɛ ɔbɛwo na yɛayɛ ne ba ho ade awareɛ deɛ ɛyɛ ba me maame anka nkyerɛ me sɛ ebi a ɔde me mma bɛrima no anaasɛ nti na ne ka nɔkorɛ ne kyerɛ me maame deɛ anka hwɛ ankyerɛ me ɛdeɛ ne sii a akyirɛ wohu sɛ ɔne wo nua mmienu ada aka ho me nua ketewa ne deɛ me maame na frɛ me ka kyerɛ me sɛ menim sɛ nana ne nua no ɔdi m'akyi no ada ɛna mesi mengyendi nti ɔma memisa me nua no ankasa mebisa me nua no so wobisa no a ɔnya asɛm mebisa me pɛ na wakate kɔɔ no meka sɛ mene ne wɔ nkɔmmɔ mebɔ asɛm no so a na me nua no akate kɔɔ no nti me nua no deɛ mentim firi n'ano meyɛ sɛ mebisa no a ɔse a memfa kaa mmerɛ kumase na menkɔbisa na wakate kɔɔ no wowɔ mfie sɛ mewɔ 20 ɛna wo nua ketewa no wowɔ mfie sɛ me wa me se me ne mpam yɛ 3 years nti ɔbɛwɔ bɛyɛ sɛ 17 wotee saa asɛm wei woafrɛ nana no abusa no ho asɛm nana deɛ memfrɛ no bisa no sɛ nka mpɛ me ti firi me nua no na mefrɛ no a ɔka kyerɛ me sɛ mememfa kaa mmerɛ kumase na menkɔbisa nana ɛna me sɛ a me nua no biribi aba no sɛ mebisa wa me maame ka saa asɛm no kyerɛ me deɛ memfrɛ nana mbisa no nana namba no koraa mede bɛfie nti me nua no na mepɛ sɛ metie firi na no nso bisa no mebisa na asɛm na wakate kɔɔ no mebisa na afei gya paa de ɔde metro blacklist koraa wo nua no wasoro ɔn me nua no deɛ ɛyɛ asɛm o sɛ me ne nam a metumi ka me secret biribiara kyerɛ no bae sɛ ɔno paa bɛbie n'ano me nua no ɔtumi de asɛm fie ne tumi esum ɔsɛ ɔno so wasene o ɛne ɔdi m'akyi no asɛ tenten na ɔkyɛn me kakra bae ɔnso nsen me deɛ adeɛ na ɔka kyerɛ wo a ɛtɔ wo tiri mu a wogya ahoma a ne ne wo dae sɛ ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛware me ɛna meka kyerɛ ne sɛ mehu obi ɛte ɛna ɔsɛ anasɛ nipa koro no a mene ne tiri magya ne hɔ nom ayɛ me aba mɛsan akɔ bie ma no ɛna mese sɛ mɛkɔ a ɛdi kan deɛ gyina adwuma no a mɛyɛ dɛn mɛyɛ no so mekɔme mu pɛ sika asan de atoa so ɛna ɔsɛ o sɛ meyɛ wura bi sɛ meka sɛ mekɔ sukuu no a ɔde me bɛkɔ nti mempɛ asɛ no a mene ne ntena ɛna ɔma ho kwan na ne dae ɔkyerɛ wo ne nti baabi a wofiri ɔka kyerɛ me sɛ ɔfiri ɔfen so by nso no ɔka sɛ ɔdi hene bi wɔ ba me wura firi hene a ɔso wɔ bi no ɔka kyerɛ me sɛ ɔfiri ɔfen so ɔdi hene wɔ ɔfen so ɔso ɔka sɛ ɔdi hene wɔ hɔ bae hene no na me wura fi last bi kɔ ɔsɛ ɔmo de ne bra panyin kɔsii hene ma ne kɔ bae menim sɛ ɔfen so meka sɛ menim kuro no bi a meboa me ɔde na me na ɛka kyerɛ nana no kyerɛkyerɛ yɛn wɔte sɛn ɔnwa saa deɛ bae asɛ
wafu abodi se kakra adwini wo mu kakra ene ni ti na wajina niti da wo njina niti owa na on wasa de asem ko am wasa no on wasa de da teze wo tuntuma na akoko onye tuntuma no aso awanya kokko e chocolate color ehe fana na adwuma ne wo ano wo akọbi bebe mo fele gas no wono ana adwuma you feeling that no spray no there one kasa ne there they can no catch him o bosome na o so betia wakasai e dey be 50 cedi pon one dey be am pon one no dey am wona ne wo ho no wo de ko chia na busuafo bi e ba cho there bi that's why ha asoja asoja enti ababaawa odikan na ono na ene saa nipa kuoi ekokotena ye no saa nipa no akwada no abaya no sese oso 20 years ono na sese ye ya ye kasai ye ne no ebo nkomo ewa asemi ho enti confirmation of first wine onemiada maamia ono na owura ise okohunu obaabi na serye according to the akolaika oka yedidi agro na ne maame ne nso ka se wonya adwuma bi ama no no ne kokotena ye no onim se eye saa maame no ne banie very good na wo ewura ode wo koma sa Michael na kwa mesafu we no o ma ne ti ase se wonso wo ye ninuaba pachan o mu ya we o ma ne hu se me ma onuaba ena ye me ena still wotoko so epe we ye wo sade we okay enti obade acha me brem se obebusa asem ubebusa akwadai ana ubebusa papa nsese de papa de hano pa kese ene se wahunu se efi ena aba enti krach no na wo we kura ye dwane bibi se de ye nwane o ma ke na kwa mesafo ye nwane wo dwane pe afekura na wo ya ade no west o mana ye kese because abaye ya wotimanim hai senka o ka kire ne se oni ne maame no eba no eye bibia enka akwada we menya hwe se nko obema ahokwan se we no ko ma sa akwan no enti wo de adika akora no wo de wadwene asia daada nkwada yi wo kwan bi so hwe se ono maame ko funu yefunu kromu ade o wa we ni nua panyini 20 years 17 years a wonu wo wie JHS atam na wo se wo wie JHS tam so wo wie ya ansa na wo wie enti yefunu kromu ade wa we mienu afrim maame enua eba wasa achena we aka ho na wa yes ade we ya yedwane yenwane se fi na aba no egu nso bio egu so kese pa no egu so na wu dwane wonko hu abusua ne kra ntentem na sa amamre ni amane ye sefata no yenye mfamfiri ho wu dwane me de picture beto so monya ne picture ready me de ne picture beto so me de beto so abu bia hunu wo na kwa amsafo no me de wo beto so ba bia wo dwane a wo kono wa mape asenkese ne beto sani ya de sani ya de mema obade nsemisa kwanya na wabusa se papai ana akwada no na ansa na no hyene nso se awiei yade beko heba asante bekwai dominase zongo frafra hini fie ena yade beko heba ewo na awiei se wutie me na wo ye obi a yade bi abedane kwankro wo so a de wa kakra ne say we want to give up say de ma bre ba bia maduri de ma pem me hu de menye enam yade nti don't give up memfa wa no nka bususem se mewukura mingu afedie ma bre eye bususem mfoa no nka bi yade beko
heba aba sɛ wo yadeɛ no ɛbɛkɔ sɛ woyɛ obi a stroke no dua yadeɛ bi aka wo ato fam ɛsi kyerɛ yadeɛ tete wo yɛfunu mu kuro stomach ɔsɛi ebi haw paa bi wɔ hɔ a wahonhono wumia na tom ɛnya de pa koko a oko a ɛnkɔ ɛna abɛtɔw so wo deɛ yɛ prostate emu haw ɛna wanya ana wo dompe no chimato aba ho obi wɔ hɔ no mo asabi nku daatu no ongu waho deɛ hia ne sɛ wobɛba yadeɛ bɛkɔ heba na wonya ba beduru a wo yadeɛ no ɛbɛkɔ amu ahunu sɛ aduru wɔ hɔ asante bɛkɔ dominance zongo frafra hini fie hwa na abehu yɛn nɔma ni nie frɛ 0531 60 2710 0531 60 2710 ɛyɛ yɛ number Volta Drill Limited enso tu nsuo ene hwan na hia nsuo wɔ ne fie wo sa nipa yi na me kasa ho yi me kasa ho o se wo hia nsuo wɔ fie a me kasa ho wadwindwi nyina ne se hwan na betumi atu nsu papa de ama wo me kasa ho de obetumi atu nsu papa de ama wo eye Volta Drill Limited okofa nkwanchanfo bi problems so te ya ka kire osa akosibuo so enti etu enye yie enti wudi afeskan kakraka ho ne metu bi oba bi foforo wonu mu ni mu adwuma se Volta Drill fo ba wadwuma ho ufie wadwuma mu krom ho si ye betu nsu ya mawa ye din kan the experts eba ni abe site ba bi esesi etu no ono mu ewonim die wo nsu tu adwuma ne ho ansakra na ye de mfidie no aba Volta Drill Limited sɛ woyɛ obi a sɛbesɛbe saa bere yɛ a yɛrekasa yi woyɛ nsu adwuma a woyɛ no nsɛm pii ɛna aba ho a Volta Drill Limited for sɛ frɛ yɛ nneɛma tu nsu papa ɛmfa ma wo sɛ bɛyɛ a wo nsuo no bɛyɛ dɛ ama amanfoɔ nso atumi apatronize wo nsuo no woma nkwankyɛfoɔ bebetu problem na aba mu wofrɛ yɛ ne a yɛbɛyɛ blowing pump installation nso yɛyɛ ɛna pump servicing problem bi a wanya wo nsuo ne ho no frɛ Volta Drill for ne yɛmɛyɛ ho adwuma ma wo ahodwo da aban ɛne main office ne wɔ wobɛsunyane tachiman ne dɔma nyinaa yɛ wɔ hɔ yɛ number yɛ 0244 299520 ɛna 0266 43 2210 Volta Drill Limited enkrofo enim nsuo tu owa de chiame akra Asem Beba na wo pese obisa obisa hwan na ebisa ewura no okay ewura ebra eyeden na ohunu se onua no ne nana Kwame Michael aha akoye adwuma asem na menka na asem na me ne kasa wo phone so ntin komodi de mu no ma me hu se ma me ne di kind of me nua ne ba ma wo ne tena aye nti asem ne di nkoma no o twa me ntro me ne komodo ma me hu se oni akra ne tena dan ba kum sa de me ne ko tena ba afei mi san bisa na wo se da bi o ma tena dan ba kum nti ne ma me fra akra ne bi sa akra na akra no so se bibia nkoso wo mo nti nti ebra wo kɔ no de na wonnim se wonua di kan ene no akoye adwuma na won TV bia sa da no aka hwɛ me sɛ menua na babas wa anya adwuma no wantena na ɔkɔɔye na afei ɛyɛ den ɛna ɛba wadwen mu sɛ ɛyɛ den na wote sɛ wɔne na akɔda dan baako megya adwuma no asɛ ma ɔno ne frɛ me asɛ ɔsɛ maame no yɛ nniyɛ bi a ɔno no hwɛ me sɛ ɔhwɛ me maame no ni ade but nneɛma bi wɔ no maame ayɛ ne bɔne because catch my man so per ban now I win my man then minium and the buy minium nantna and all the miss by Miss Mant 90 mamma and I and a bonnet and I say obe your papa the bonnet to an account uncle modi de moon and mammy do whom you so him what mamma share a boss of a man or bawale and a back on a coy I knew ye and I so coy I knew ye and home common I know a new dear ma who say we are not crying aqua and I back. Na afei den na ba wadwem se busa wonua ne se ebi on na ye bibi se me mekwoye no me oni me ye bibi nti me anum na me frɛ me nua no na me bisa ne se bi ko me se me ne ye nua na me bisa me nua ne se
me call ya me Matias you me say eh den na ma sa adwen ne ba utire mu say wo bebusa wo nua ne say wone na ye bibi adwen bi ba utire mu ansana come clear say already no crash na re no ware no eno wakwa akoti wa akiri say ni nua ne nso ba betena crash ne nchen enti so automatically oba betena ne nchen na me ma betena ne nchen ware me a ebi a ware no nti ma me ko bisa no nna m say adwen be na ba ne tiri ma ne busa ne sa what you say enti say when one was wo yipie mami hu say me ni me nua ne ye nuafo nti me bisa ne say bia okọ en bi because one ne ntema ye de moja fra ba me nua ne try me say bibia ankoso wo mo ntem na de ma me gi ne di enso ne say nipa na o ka try me say one ne wo se bosum wo ne fi nti say nka one bi because one man ne ntem anka bosum ne be chen nti ma me gi di say wa ne na anya hwe said down one na kwatena ya edan ba ko a wo wo ni ntina ba wa dwen mu se woni unu anu so kwatena dan ba ko said de wo de ye wo no obetu se saa na wo de aye no enu ntina ma obisa ni saa e ba saa mo jafra ha okay afi woni ne da ho wa ba wo nchen ebrebe na wo se wo pe eda edin gan enya da wo no da aye ebrebe na hu se de mine no wonya wo obewe okay first day na mama no ne me call ho ne de no mama no de me kwa dru e mo ye o de me yero na ba ani ade nti sa first day na nkasa me call no wo ye me yero ni ade sa first day na mo ko dru ho na mama no kra ye say me do yero na ba no nka bibisa ankyere me nti Mr. T adwuma no me call nkomodide mu no ase onu na mama hu se wa ampem straight se opem bi ko nu ne nim se mama ne madi nkomo me ma ne hu se me no obi wo honum na wo se obi a ma ye de na o ma ne hu se wo no obi wo mu di nkomo ma hwe wo nkomo ne kakra ye be to mu se o master mu a wo ne ko ye adwuma na akwada akwa se me ne obi wo nkomo die be na course wa ma utimi ka sa asem ne kire no okay na ise oni mi di nkomo wa abrabo mu nsem metina me vie secondary school no ajuma me start ye ni pa me no mo ti woni ade nti me na me try no se me hand dan me ankasa me hand dan ni ade nti ho no ko bisa me se na ajuma be na me ya me nya eska ko hand dan ho na ko fa ma me betum se me no obi ho no na o ka try me se obi a onu ni ma me ni so de me bro ni se me ne be ware na me nso me no obi ho no na sa o eho sa nkomo kakra no adwen bi a ma utrim se ene enka jai kra na ko eho no mi adwuma no mi jai koye na ma me ba papa mbisa me se ade nti na me jai na me ka kire ma me a wo fie se sei na me koye no man ne kan so already kwa na ma me de ono na o se bia ro na man need nti eno kra ma papa be mo o friend papa ma papa bisa na me kire ne se man ne sei ti atri onu ankasa fra wo se me kwa adwuma no se makoye oba ne spray ne ho nso ye kwa ho manfo hu se ogina wo na wo spray bia ba ho nti na ye se wo se na adwuma no koso to se me mbra na won kan ware sem biem na ye mba ye adwuma no me ba ye na adwuma no koso nti me mbra na ye adwuma no wo jaya ware sem ne ka eno na wo san ko bi wo de kwowe ye no and the adwuma de me jaya ko ba be se 5-6 times crab because me ko bia na wo de sa de ne ha me nti na me ko ba san okay afi wo ko adwuma medi na se no hwe ase de pass em tata wo bosome na wotwe start adwuma no January mu honum nti mfa ne say February mu honum na o started this and nti be 1 month de hwe a no wonka ye pass em sa endru 1 month de ba 2 weeks 3 weeks de no wonka and de no wonka na wokeka but na esa agro meyere se de no wokeka no a enti afi oje adwuma no emre do se na ujai kra me hwe no me start adwuma no January nim ho no me jai no March nim ese be 3 months na wo ye woni ne tena guest house ho na do se okay me koye na me kom ma me busu fie onum ne de ho 3 days pe na me kodi no ha me nua no ase menya baby ya nda ne start ko na adwuma mu ho no nti from if I say middle of January nim ho ba March nim na me di jaya adwuma no ni nyina na wote ho nti wo hia woni tena be bosome mienu ko na bosome miensa de woni ne da dan ba ko if I say bosome mienu bi ko na adwuma no me san jaya ko ba wo ma na ma jaya na ma jaya no akoba ebre a wo jaya ko ba no sa abre no woni wada na wo jaya ko ba ye ana se woni wo da ye no na wo jaya ya wa anko biu na wo ko ba no sa abre no woni wada
last 2 times I made the jai koba in him no ni me die. In time say me ko me jai baba kwa me sign ko biem de a trust to am no oni me sign bibi na me jai ba ya man san ko. Na say ebra wo ko ye no wode passem tata wo no da ba ko. Wo no dai e na wo ka say wani nyi ho na wo ko ye e na wo san do wo ma wo san ba ye. Ana entisa. Me ko ye no me o kan ni me jai ba ye na oni me nya hwe. If I say me jai ba 3 times na oni me nya hwe. Ba no mu na me ba o say I mean, Brown can't receive being the last 2 times I made the judge man of echo by and I be because so. Into a no die any day, I'll call it the old may view. And I say, if you see my old sound by. I 2 times me baba qua only me be no jai coy, and I'm a sign by or sign friend, I'm a sign by and see. And when I last one, I'm a quiet man, son. Sabre was half share both sell bar, our dear the own view, and I'll buy. I know sign can be you. I don't know I'm an show, but so bar 1 year. Last one, no crowd there, no say, my friend Papa and Padana Najono. Miss Sam, never some me, but no dimmer, she begged now, quite water, the one say, Miss Sam never on the bell, Bokuno, honey, dear days. So we couldn't want to say. Or so we couldn't want to say. Maybe I crack my Asem BP, APCP. Sana Juno. O se sa me sa me e dey ni see ya o se sa wo ne ma no ne me ka sa sex na sem na na me ka try ne se mint me ne nya se adwuma ne sex become amba wa renti ase me bufu ye na me kasa na me fa me ne ma se me ba o se o person wa me ni ade nti me ma ye mint na ma me na sa time no my friend papa ka try ne se me ba na ya anajo ama ono kra na papa nim se bia me na me ya so den se adwuma no me nya na me senti anajo no ma onen papa kasa ya na papa kasa ono ne stress ade asa na ono ne hwe se anadwuno me fleet thread them masa kwan sentin na opesa minda nti sa da na de chen na me de be afia manko de no e ba nti no ka so ko obi ku ne ho msisa me ne ma anadwuno a me ba me beduru kwan no no se ne wodi ma chinti ofra me phone no wodi na kwan nim honom se man sai ma chi amba obegina kwan no maka abon se senti obema ka abon se sen se odomoro so broken heart bi na ache no anase de and yes strategy no san oba ye no that day now oba be die no bibi ko so ana no guess mama mimie wan ki e wo boy se hom fama mo strategy se woni be ma twempna na se bi kura woni ni ho or your bestie to say the nano gay kasi no your bestie ya disum ye kwa katane huni ewe ni say or your bestie ana ebia afekura no okeka wonye wadwen se wope na wo sheda wokọ na wo pese wo sorry free ho no odi su jirigogo we bi ase wo su ye menko me do uja mi ye jirigogo strategy unse basa ma no ebi ebe ya omobo ebe ya wareho na me kwei obi ba na okoku ne ho a na me ye ne dai nti odi e de oya no menya biemu oboa odi anya strategy boys code strategy nti guess so obi fasa akwa ni bi so no de ba no ahu say your boys strategy wokọ a wo nku ne ho hwe odi obeku ne ho agya no mani nku ne ho ibisa no obeku ne ho a odi agya no waka so obegina kwa mu amaka aboni na nka waka say maka amawo strategy ko ba bi na ka amo no after all wonyo ma me ba ade oba de for last one ne ba woni ne din komo se no wo se woni ne your voice any brabre wa hapa wo bo si mi bieki ye kofi owu se just sponsor we dia mami mie ne ngakra krangu ho mami mie ne ngakra krangu ho obo ebuza last question na woni ne din komo ewo na brabom ne na busuan asemu se no ka kire wo fa ne yere ne ma na wo se ne ma ye sei ne yere sei wa ware mfie sei bibisa o try me say ne baye ba ko na de nti on ne yere ne jai ye no ne yere no o se ne yere ne ye onya asantini ye no nso ya asantini no mu fie o mu di ade akonya wo mu fie nti o ko ware ne yere na onu na busuan mpin so say bia
eba didi ni ade omuntimi mfa ne ben di o se den frisa na yero ne nya asantene nti osensensen bi ba one na yero ntema one na yero ni jai anti na osene ba no 6 years but nano na me call ne bra no fie one bra na yero ne kire me se wa wo mienu na one na yero no munja ye asem kakra bi na ba omuntema omuntena singwa ware azani dizedi okohunu onua bi fie ebrebe na akọ menene ye adwuma no ye kọ nenia bi fie ko spray ne gate ne ndade ewe ebijan kwanta atonso ebijan kwanta enti brebe na akọ hoi adana me ma me no frame na omuka say makọ honum no na mo ye sa mo so onkofa na busuan fom bra ba me na one me ye adwuma no no ka kire me say ninuanom oni abusuan o sen papa wu ne ma me nso ye abro poso da demon ti onuanom no obi anfa obi an obi e bo ne brand ana ma me de ekọ honum se me kwa kwa se ampa se e hon sa bra ne ye ni nua pa ebi e ba se ye hwehwe na e be kutimi akọ honum kwa kwa enti se sa bra akro na hunu de waye dana me call mo fie me kwa to ne wife na ne wife ne se okunu ne kwa adwuma na me kire mu kire ne wife no frɛ okunu ne se me kan kire okunu ti me frɛ okunu ne ka kire no e wo phone so no no so asem obeka ne se onua ne frɛ o mon kan hwe because that time na me wo fanom ne afrɛ akwaka kire ne se won kofa na busua fom bra dana me call na de chi ba ne bra no so kire se won frɛ o mon kan hwe nkire o monto montimi nsolemba india chiremba na omon bepe kwan bi so bisa no omo bisa no se ogitum omo nem kwa no omo ba wanje obo akra medase medase asem wei wa wutie me ma men kan kyerɛw na tie na hyɛ ne nso hwɛ ewiase abrabo aye boy ho unkonko hunu ana wonkonko to so se hoho e de awuduro gu ne nyonko hoho aduane mso oningo onkonko to se hoho ekura awuduro e de gu ne nyonko hoho nsam minimu mababa bi ba betwa kakra ote ho na mede adura ba begu wonsam ebia wutwa wo ho aba kakra wabra minimu etasi entansi chese hoho kro no ya bone pa enamunti mama hu ahi nana Krobea ni foto nie montete no monfa duro nkogu ni nsam na wonumu chese sabi senya saa hoho poison ne nyonko hoho nemum tie di oben wo won be poison di oben wo will poison you die na ye di oben wo enti se hoho betumi a poison hoho a eye paabo ne nso frifie efie nipa se ya mfa wa ma ya nka bibi enkomodie bi ankoso a kadade na edo ba bedru me de meyiraba meyire ampani ampa hwe miwa se ni kuro ya wode akwada iko ye nso nim so wode ne ba koi nti die mpa na ekoso e ho ne asem no ye ka asem se ya ye hwa na ya baby free ba no wan takrea monya krachi ni photo ni ready krachi me postu ene me postu Michael nana Kwame Safo wadumu phone so now we adwuma wo ahenema kokoben u spray epono cylinder ene de keka ho so phone now tetre de guest house hona now tie krachi so phone ge ni wuja adwuma yo ena akoko han dan wo nkranza owura so phone mene Dr. Manko ko din komaba na se won so wo phone a me postu me do ba tu TV ne so obia be hu adurowura akwa yaja wo ho te sei oba de na ma me ho yepa na no awura bi efre me eno se nana Krobea misi ye o se papa na woni ni di nkomo a o se ba bi atokro de bia no aduro be wura no na me se aha o se papa no o kasa te se enka tete oni a eya bibiduro no
na am say saa no te ɔse saa na otie onkasa ya na ye ne de enti ɔno ɔfa number na ɔde ma amanfo timi ka kyerɛ nse o papa no ɔba bi a wɔsere nhyira e de ma saa nkɔfo no enti ye ne wo nso Nyankopɔn nhyira wo ɔnam ne so ama amanfo aba hɔ pa enu obia nso ba adanse a obedidi fa wo hunti ene ma ne nya akokoduro so obɛfrɛ me Dr. Nyankopɔn nhyira wo amen ene awurade fie heba center odi ekuma se kronom ya bosie red park ho na adi udwuma wadawroma ene family meti for fem akwa de medo ti for ase mado ahwefo nso ase ma stre inhyira da bia me transa me din sra kase ma wo mo mfa nomba no wo mo ma wo mo de ma manfo saafo nyina stre Nyankopɔn inhyira mo se wo so akoma so ade no otwiri ampo Nyankopɔn inhyira no yemo mo na akwa mesa akosoma cha madamfo na mkase ebo ni to se Nyankopɔn gu ayara saso pa amen ame chacha no akosi kankama oye ibletuba wi ame toncha ma no wono so obi ni kuhu a woni amanfo nso etie akwa ya transi na transi adabia me kase obo ade na da romantin ye tia ene ye tia se na aduro nso ye nyina no se otwiri ampo Nyankopɔn no wona sayade okaka ntinsi ene no okaka no mpenu nso ato aso na amanfo nso a omo tomato no omo ho ato mu enti e transia na ye de asedam otumfo kesense na otwe nso wasame ahoden no de ahoden asi ahomra na emu twudi ampo Nyankopɔn ne yɛda nase akora ya transi na mekire kwan na mde number na tudwa number re tudwa de fa de beto da na bia wo chini pe number no afi na wo frɛ akora mfa number no mame enti mekasa wi ade fa number no mesi ani ba bi okuma se kro no bosi red park ho ne butu a yedi dwuma number nam di tudwa number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 akrade bia me se Onyankopɔn do ekukurumuti insa homopo sa na yenso enkasa nso nya etiri ho because nipadua da bia me ka se ka nya accident a wonsa betwa otiase hu obi oni nanso ho obi okrotwa nufu no otiase ba otidi ete a wawu enti yes wanya etire didim ya tufu wese akona nya ntire dai edidim enti ya kasa na ya kasa fetire ho Uma last week me trase umbaye no umu nyina start afrem umu di adanse eduro ye ka ni se anye se bia ye ka da nipa bi se ye po bi sika bi na age adi da bi Nyankopɔn de aba se ye magi wo mu ti ade krankro mu yade krankro sim de mtie me ya wo de wakɔ nkrofo bi wakɔje aduro bebra wo de bra wurade fie ba center bra na bra be so hwe wo de anye se obe so kra hwe baji aduro because wo ba na se tumi bi ta akira Onyankopɔn be dan na di akira me nso ya kire ho akwankyere na akɔye okoye wi a obedi adanse se de amanfo di adanse no enti wo tie mi so otimi ye odududu a anaso obu wase mitine mudwa me gaw wase me hwefo ma na mani tutu agufom mma so dwa me ase ade bi ni na mitiri mu ase mitiri ni mu hyehye me saafo na meto mu nsa afre mu se okina otwedi ampo Nyankopɔn ya adoma ye trase den ara sabre na ya ye nwuro nyina duro bia ye wuradi mi ba ya sisi bi de bia me ka ho asem ya nyama ye yam esi sisi bi di agu ho wo ofise uti o ya krankro obu okasa na enka wo nanum sa for me say akrase da buchire for frɛ bɔ mabaso no sa ya de ne ko adin kokko ba bi mu say wo yam ni uyam ebi wo kra kokko na de ba enti wo office o kasa na enka wo num bia no wo de tutum ni kabla wradi fie ba center na doctor no be trase mama waduro mbi ndim nya de ba de ne say ade ne kra de ne ya de ne to nkwanta na apai na open ba bia ye de afa enti wo tie mi ati ade enti asamu ani eya wo ya obu wose mehwefo ma asa bibi atorombo wose so obi ba miam hu nanim obi wo akiri nso a mensa hu no obu wose manini nso wo me nani so ayen nani so ayen tum obu won so wose ase bibi ni na mani asa abosia bi gumani ase saafo ni na metum sa fra wali fie ba center samomla na akrade ma aduro no etimi tenso ne se won se te no koko se fi won se fi fru hu na mani ase koko bi fru wani a eyete enti aduro ya de ma wasete woni ani nyina betu na manakọ na sanya aduro no kura nso a eta aduro de free tete enti de bepem na eta aduro ye obakota ampapa no ye eta aduro special enti aduro no so asa bedi mi nso mi nsam enti obu oba na owa akira me kire na aduro no odi so osore bia me kan ye de nkate na ade afra ha beba ha ba de mi modin
ko nkate de mentor me de say ade bibre ba ha ba no modi e de ba buso so ache kura de ndia so kura ache kura buso miensa na ayira ne ko no ani so ayede ada ho ko mo mbo obia no mbo so doctor na testimony so me ko hospital e ko tu e ko yi free so no e say de mani ni kura sa adum na so nyankopon nim die mu o maye mpanimfo nim die say emom de yakasa bebuo se so ani bo na tadum musi so a da nyankopon as because na tadru ho anche ne ha ba nyina e kwa fa du tute nti wo ha nwa kwa kotu e de makwa me de blade ya da akọ se dade bi no om de yo sase ka bi o rese akọ wo ya free so so enti wo wuti office wo wani ade problem de e kira ye transident den wo ba na se hunhun fama e ba mo akwankyere wakwa akoye wani no bo wan so wani na te no hu ade enti kire bra ye transident den wo wrali fie ba center enti wo wuti ma wo tire hu problem de obu wase kaka ha me obu wase masonum ya me chen wase masonum am dududu wo ye nsa ne nso bi firimu ba saafo nyam tutum ni karamla na akora ma bi se me na wase ada ba mo so oje number so ope aboduru oba obodi mi so mi timani hwe ne ka enti wo a wutie me ade akora nkro bi afra na abo ayewo na se office ade ni siwu no apai epai ne nsuo firimu ba wa ya enko anu nsuo ngu ohwa na anu aka atwum ohwa na abie ne nsuo bari tun kabla wari fie ba center wo ba duro ho wo de wo akira kwa komato yam ya de aduro ni ma na ya sa akira obi ka ho umpo opede ye yam ti da bia urade nso da nu adi kire ye ko mitini kura duro nkom ebi ko firibu timi no obi di nkoma menya nka eskasam kra ma kire ni nuro unya we yam ni pa bia na tam bia be firi bia so ye fa ntimi di number na itu dwa me sori afre me number na 0241 09 39 39 15 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 akra afini ko na wiyu enti wo a wo bia ofise bro nyan yade bi bete 2 month mini na nigia so de tutum ni kabla wari fie ba center ntem ne duru ba bi on bekwa kone nam saa kwa akase no wa bedu ba ba na nsika nyina asa wo de se yade di ka bo titiri stroke ko bi foforo neso ye da duro cha ombe ho aye bre se bi ka obi wo de wo ho ne so kwa account nipa bi se sia na mfa ne nko ba bia fa ne bla wari fie ba center ye ma na duro ntam na ne on sore ne wonko biko mo kwane na ma na akire obeba na obeba so na nsika nso sa sika nsa ni nu ho afi na obeba be bre ne ho ba ya de ka foforo a wo de brantam biko dua bia no me se da bia se dua di afi che on di mfada kro ntre no ba so ba ntam na ya de na ka foforo de bla wari fie ba center biko so kunu nyudwo ya de no e fa ye ahombone ne otwori ampo nyankopon okra adum ye nuo fofra wo mpese bi babo ato fom a wo de oba ye be mo aduro de befra wonku na de bi afra samna na de bi nso apunu yade ni bi ntimi nka akopem se nyankopon beto ne nsa afra wo ye ka ne se aya ne nipa bi mse ye di agro ube punu bi ube dware bi na wasra bi yasra te sa na me ka se ye wa aduro bi e kidin problem aduro a ye de ma ye de bi betetew ye wi na de bi agunsam na yade ade bi atum na wa mene unya mena na kanom so wa mene bo won fe ya wongu oba di be ma oba awradi fi atete fo no ma ne ye ne ho ye kan so obi nim se bia na ye di agro entwa ma yade ne mo wa ansa ho because lumba so won twa ma bro nyansi ansa na waje nani enti entwa ma yade ne ma ansa enti na da bia me kasa awradi fi ba center ye ono ma bia no ma bi ba me was na we na da bia ba ansa na me se o take the bed no ma bebrisi o ba na abehu say yes penfo so pinchen so a na te se koto ye dey e bowa enti di abra awradi fi ba center sa asem bia kire so den dia de fa da awradi fi ba center last week me transit Tuesday ma bi di na asem bai e fi ayeje me yansan kirende bi manu hu se tumi ni ahode na wo ho enye kasa tenten lumba so num ya me hwe ne jansem keka ye ho nyansem keka na babu aye ba ye be ya mo hu se tumi ni ahode no twori ampo nyankopɔ de amaye awie brema nso ya de san yade ahodo esa ajeji amanfo a omu disika ade tumi ji o ma de afiri omu nsam da bia am sika de nyankopɔ wo sika se no obia tumi nyina awura nso ne awurade ndi so obi sisiw wade bi wade court sam bi ji wajapade afiri nsam ade oni ba bia akwa di kabra ne anya ne ho adwuma ansa because ade bia na anyira he dai empai enti so de wutiem na wutiemi na se ye be kobro nyan wobie shop bia na bebie shop fufuro bia da bia me sika ye dua sa na adwuma nso ye dua wo de blawrade fie ba center ye ni odwunu anmaw ye be ba beto wade sika betra wo nsam woni beje waje ababo sa na se office wo de amfa nkom ye nkosom ka ye pupu kombo mpa ye ngusu ye pupu bia ye de ma wa sika kro na de be kwa koto enoma kwa kodu obi ba be dua adwuma anmaw
utiem na utiem sesi a me ba be sori o yen kasa nche because kasa tintu on top onko na asopa wo yen chasem ti se utiem na utiem ya wo haw amane krankro bi dadwene bi da so ablawari fi eba center me kasa sesi a obi tie me henia na me ba masi ho aduragu ho wo office abetom na so kwakoye operation no ablawari fi eba center enkro do ano kra ye okoyi a we in right beba left enkoi oba already fi eba center mesi aduro nwaso wo de besa otweri ampo nyankopon adum bekoto etamani nyina afuru yam agu fom ho se nyankopon wotumi na wo tie mi nso ayam kuro no da bia meka wo ga bi ba mo last week eno ofra mi dia dance ne bo wo sa na to no bu ne nachi na ne yam wo se ne bo ne sisi nachi ya ne ya wo ne ho fie ye ahaba miensa na mkambo maduro miensa de ma ne no anom ye wo boss doctor mi hu se aduro bibiduro se ade entam sa na so bia ne de ebi ya ntobo ase ebi nso ye santem ebi na meka say condition bu yam na ne ho na bejo form enti wutiem na wutiem ekira ye trase okay asem bi kire wo so wo de ade be akoda na uni ba bia kwa wo de blabla fi ba center ye ho cancer anyi sika wo ho ba be trase wana wo benya botran so tie wasem na otumfo nyankopon so kire akwankire be kire wo se wo so odware ye be mu odware afi ne ko na wie yo mese akwankire ba kwa obi ba me de ma no pan no akwankire ye kire kwa fa kwa ya adoye biko Yesu aje pan no num pata mienu obubu mani pan pimpim di ama bi kai ano ni nyina no eyensankyira ndi ma mo Kristofo ye Kristofo oba awrade fi aba center ye ka koya de bia wo so kwa kohwe ba abum so ko he mu Yesu bubu bi mu sa na so petum di pa no amo akwankyere ye ko wura December mu ensankyira ni besi wo abrabom me sore me the number ni tuya the number sorry afre me number is 0241 09 39 39 15 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66 33 wo stroke abra wo honest wo to aso twetwe a de tutum ni kabla wura fi ba center wo na asa honhonu do atia duro su abra ni nyina ho adwuma obi abodua wo so na na do ba wura fi ba center be bra tutum ni kabra wo de ya de krankro ha da dwene abrochire na apesa okwa obi asisi waju sika nso ade tutum ni kabla wura fi ba center na ba bo se tumi ni ahode wo e na mpanimfo na maye mre no wo mo obu o nyini wi no wale abaya nso ntimi mpem safo ni abrabaji de pada ni bi yes anso abrabaji dua de twani bi na fa sha duro na enye ho adwuma na say yes o pema wo pem o so wagwa no be pema mo ani age wo mpia e wa awrade di mu nti amen medase adofo me bobo Dr. Mankwa number no ama obi o sesei wasore de wo be ye de se wo be frɛ papa no sesei ya wasore now de onene nkasa in fact de ha wo de tete wo no ya de kura be da ne kodanda no onene nkasa eye 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 unya fresa number we ya Dr. Mankwa na nkasa beje so one wo be kasa na de wonti ase bia no wa chirichirim e de amawo ene mi ankasa menyonko Jomo Douglas Dabi you are a brother oh yeah enua prekope na Jomo na no etiefo akwanhia yi a esi ye wo konongo hai ya ka kase bi eti petrol tanker eti free break ye no ne kia ka din kan bo collision head to head bang no dead kia na to baby no di koko chifa ka ketwa ba akoso no e wo konongo ko ka ne hye yi iron ross no ye menyon kwinua no Jomo Douglas unua na ifri mu ene ne nyonko a wode ne nam areho wone ba nya sims secondary school yo wo ba behwe ne ba na dinkan no de akwara na ko SSU ka kesi afeli break ya be kana hye ekuno ye friend Richmond Edujumo odo wakamu na nyankopon ya adoma Jomo ye ba beta mochi ewo Jamase Community Center on the 23rd November
busumi de toso aduonum yensa na wakata unua nachi wate ya ma oni abusua ni nyina yakọ abusua no munkuse arofo muma mintwa me homra sise ya apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox election warehouse election warehouse no obi antie o take FM future abana enye ne basa bia ni honoma esi na de meka ne se rundown aka be se 30 days na ye kwa koto aba na se di nim no aya na Ghana no akoye sebe emponchi tokwa omkuku ni kakra na abafom na de mesere ne se ihia sumbie na azumbia ihia me teacher ni sabio sepasa esi a meye den na metimi akọ classroom se me kwa akọkira de na beden na nkura no so kura no a omoye minus no omatimi abase omoso baba besua de enti de mesere ne se ne esi akura ya sumbie mu efiri mra tenten sha ase to aba no boni bia nsie no saa na mesere oman no eye the clergy mesere maame no odi enkura yi ekoma papa yi yedi nkan de etosumienu ni de etosumiensen na ohwe omo ni omo ensenkeka na ogusu de enkura yi ko me kwa bi so no maame no maintenance papa no na ni tirimu odin se nipa bro se ne omo ntana na se wohunu se wo mo ye abusuafo a enye sa kwa wi na eso do mo fa so nti papa no ontimi nka nkire se onim de oye nye ne ba yi wadwane afiri hui nti se wadwane afiri ho de a na ehire se onim de oye enna abusuafo yi nso mo ne papa yi kokotena ase mo kotena ase no nti enhyehyɛ ebe anamon bɛn na mutu ya nti papa yi ti madwane a mo nso mo hu no asem bi bana se yebeka yenka ne ntem na yenye ntoto yese de yebe ya yebetimi ehunu pomasibere na se yekeka ne yejeje mu a na amane kana yedin nti papa ne de sabi enyambransem na Krobea wadie no yenhwehwe no yemfa no mfa emra kwan so medamase menso medase mebubo awuram sa ankakrakra why na enawiya yi awodadie mu nchia enkomawo yefra Michael Asare Bafo dodo na anim se yefra officer we are adwuma wo officer forestry division o ye principal forestry officer ene Michael wanya afeko ediaka omfie ho ye mo awoda pa yesre osoro nhira osoro ho bambo ene osoro yekuduro ho no sentoso. Happy birthday to you. God bless you. Afei awodadie mu nchia nkomawo a special one. Beba. Arofo oba de chia me ebebam. Na awia yi krache no sesi a besi nessa abre ya ye kasa yi ne phone no edum wanya afe koro ne 1 year birthday ye frau nana kwame edumata konongo ena akwada ketuwe wo yankopon ahira wo oba awiase enene wafe ye ma happy birthday o maame madam Wahema eni abusua ni nyina se waba atnase osre nimdie ene nkwahusan akwada ketua odemao yankopon ahira wo empremprei owura ne phone no edasudum matese enkratuo bi ato afafom ko baabi free Asem Beba Dabi office asese ya na Michael nana Kwame Safuei ompe wasem dia ya de etumi yenya bi nie mure fi
fire service officer idie ono kura de fie wo bo akwada na no sa akwada ni hwe yie no okape na dwuma abɔ no ema akwada ni mie na no nka nkyire nipa da sani bi ada ono ane bawo ne baba no fa no obetena manim wo ba bi akwada ba ya iti ya one question nam the one officer wafa oba no wahu sɛ ne ɛteɛ yɛkɔtwitwa nnwan gu wɔne akwadaa no firi sɛ ne ɔma kaa no ayɛ ne ho krakye mɛnwane problem no aba wawe woyɛ mfomsoɔ ɛgya gu okuku mu a ɛbɛhyew akwadaa yi kama ɔwɔ sisi fia no bi enti wei wuntumi wobɛboa no deɛ apɛ baabi mu ɔno nso na nyɛ w'adwuma mfama wo na wantumi anyɛ na wanhyɛ wo ho so na wawe baako wabɛwe ketewa mmienu wasan bɛwe mmiɛnsa saa ne yɛyɛ no abusua baako mu yɛ mma adɛn hɔ na kyerɛ wo saa yɛbɛhwɛ ho asɛm enti MSP 30 no ɛyɛ ɛmaduro ɛma mu bu mu nsa mo brɛ paa no moduro ɛyɛ MSP 30 aduro wei ɛyɛ ultimate clinic for ɛna de aba na woyɛ ɔba na sɛbesɛbe mesrɛ meka wobu wo nsa yawo nkoa na woteɛ wo nsabuo no ne ba no nsisi so ɛnneɔma a wohunu wɔ wo nsabuo ni mu no ɛnyɛ obi nso koraa wɔ hɔ no a ne nsa no omu obi nso bu a sɛbesɛbe ɛba boro so wabu awie no bɛhwɛ na anu nansa abubio aho ama wo hormones ayɛ imbalance when your ovarian cyst fibroid ana wawo kora ho aba bɛyɛ den ensabuo issues start wɔ so a onua bɛbrɛ timesrɛw bowura baabi a yɛtɔne aduro bia sese ya na kasa wo pɛ MSP 30 aduro we na bɛboa wo na sort wo menstrual issues no ɛde ama wo your number nie o de opese oni edi nkomo fa issues awo menses ho a ultimate clinic for number 0541 72 7818 0541 72 7818 area Dr. Dawood eda Dawood Herbal Hospital ano se wo ba ejeso krapa papa na ebo adwuma wo hamama nua hini nubna empo mmoa ho akwa bi eka ho friza oye bema na sebe obema da fom bem oye ne hwienye ya papa ni se enura wode ebesa wo yade obema na pagya memu aye den no abo aponche ne bema no de asemu no tia no oyika ho bi de yadwuma enti mema sebe bo mema da fom bem emunya den moye ne hwienye ye twetwema mefo ode asesa hyem saa munyina no mo problem na to atwa Dr. Dawood semomra ejoso krapa no nyawo ho adwuma obeka se apagya ema mo pa wo amunyei ha se wuwu na wa anwoda yanka wo kwa no ye de yensa atene so hwe abraminta ne ba Krobea on na ekono ni aka abraminta wo ho se wate ase na wonso wonwu bi uwu a wawu wokọ yanka wo bi o mesrew enti sa wo ho ayawden na emma brana Dr. Dawood mane mpa ho ma wate wonso bewo wa sikyire yade hawo emoja brusuo bi abeka bom di stroke yade bi abrew hepatitis B ana enemu yade bi na etete wo ba na bema wanya ulcer baabi atɔ wo nipadua ni mu bia no bra ana wo ye obi asebe wanya prostate mu kokoramu bi ana ye kese wo prostate no ye de rubber kora na akotumu ansa na otumi dwonso bra wo obi afa brodo ana koko bi na ha wo hunsuo entumi nyimba mesrew oni traditional Dr. Dawood enhia wo Dawood Herbal Hospital ejoso krapa edania enkane na Metro FM ni wom no saada no amu a ne number eye 0244 88 6437 0244 88 6437 and 0201 681 717. We are me kamfu de fearsome 3 enso de maw. Minya kan say ya ne din ne namu mo mame Hepa Plus, Pavi,
ɛna plasmos the fearsome 3 ɛyɛ nnuro mmiɛnsa na sɛ nnuro mmiɛnsa wei adɔfoɔ mo mmiɛnka adupa deɛ wobɔ ho dawuro a wonsuro kyerɛ sɛ enipa no mo a ensunsuan so papa na ɛba onua sɛ eburo nyamu ne yakɔ yi o bɔ apom den ho ban wate hwɛ ye na yadeɛ bi a meka wanto fam wa wutie mie ennuro miense yi a meka ho asɛm yi bɛyɛ o general well being ho adwuma wo begina brane yadeɛ ntumi nka nto fam meka me kyerɛ wo ɛna wie yi obi wɔ hɔ no mo a stroke yadeɛ de na to fam nonom sɛ nnuro wei bi wo yɛ obi a wayɛ kɛse aboroso wo wɔ hɔ a na onipadua no baabi wo so srade adɔre wa aboroso emogya ne ntumi ni atrantwie yie eye mogya bruso bi eye sikyire yadeɛ bi ana wokura wuni atenka mpam sabe won so waye mmerɛ infections bi abɛgye ahimfie na boso me nua ba sɛ kɔpɛ hepa plus pavi ɛna plasmos sɛ wonom a ɛbɛyɛ wo general well being ho adwuma ɔhaw na ɛwɔ hɔ no ɛbɛyi afiri hɔ aduro ni bɛmu ntumi ne ntena ɛna san bɔ ho ban enti yade foforo ntumi ma hepa plus pavi plasmos onua ba bi eton no bia no ye woni nsuo ye woni topa ye na metu fo se wo ye bema unum ni nsuo no o mene topa ye no eya afa kwadu etu akire se wo ye oba metu fo se eya afa atadwe fa tu akire na unya kube nsuo ne kra de a utumi tutu topa ye ne fraka num nom eboa wo pa ye number ni e wonti bibia se afre Dr. Eben eye 0542 778572 and 05913678898 Lactus Enterprise. Yewo kumasi adum aseda house kwane so na oba ubehu yen anuanom ne adofo amutie yen ye yen na yedi PVC pipes bent any fittings a eye papa yedi aba yedi Turkish doors a eye kama penti a wudi penti udan no a etija what ya see chandelier light wall light electrical cables kitchen sink and taps tiles WCs normal bad boot pumping machine bathroom neoma to set telephone shower set complete shower bathtub jacuzzi basin shower glass corner bath with panel toilet roll holder any water closet mirror any water heater nyina no ne papa no eye de Lactus Enterprise ton adansifo contractors mason for fiewura no munie ni dwa wa waji obi dan yi si ama no mani monyam mram no onkasa wode ne papa ne ye beto neoma ne wo Lactus Enterprise your number is 0242 616585 0242 616585 your number no freyen na yenso yene wonkasa obi nso adwenkyere nie memo hawo mesema bibeka iwa ya meka se enze mhunu na meka kasa eye wadwe na ine atifo de mo kan se papa na fa ni nua no miensa se ba mienu pa nka meka se enye problem di ntia meka se enye problem ni se so a Christonia enye problem but wasum bosum dia a problem if is Christo sum dia sane mo ne common ohwe Abraham Sarah Jacob David omunyina saade ne bi na omoye entino mi hu bone a waye so a Christoni dia bone but enye bone so onye Christoni dia bone dem wo kan no me da se okay yate a Christopher mosempa wadwenkyere nyansamfo why obia wona adwenkyere me hwene etare manimu yi nya saa na obo ade de ete adwenkyere te se hwene eso no obia ne de obo akra besi saa bre krache no ne phone no wadum no ye friend no Michael na nakwa me safo na de nti a matwentwen ni mfonyini no eso eye bibi nti a odi ebrem Simanai Michael Nana Kwame Safo Piao Safo Kantanka baby a ufre nyina yensa ka woniama bebre wo ha yensa ka umfonu no ahodo nyina na ebia na ohun se ye ne yefraw entifa sofo obi su ti a won kan kire no ai Michael Nana Kwame Safo ya wo ye painter ewo ahinama kokobin o spray ayi
aha o spray friends cylinder ne den nyina no na asem ne ye kan di wa wonim no ka kire no na say o maame no papa nyina no yensa ka wo mudin ene o mo niema na nsi de ye ne kwa mesafo ene ye hwehwe wo enti ba bia wo bia no o kyena anopa no nkono ye hia ofia ha ansa na nsem kan bia wo a yaka ko asem na nya ba bedu ni de maame ma obo de wo kan say information pi wo ho a yensa ka o de maame nte ho ketu abi nkyere Michael na kwa mesafo wo hu say ye asem be kan yensa patuo wura wasententem krachi nya offense pe no ofri offense ayi nsu akokọ Old Town Old Town sa krachi ya ye kan nimia eye jase hene wo baabi na me mpese meka senti no so ye de hye no nimia eye jase hene wo baabi enti wo de ketwa we ya onfanto to aso no hu ze wa ya nwa ni tiri na asie na ne to ne de eteta ho edidi otie nka nkyere no so otie nso a wokyena ehia no ha mpanifo bi ben no asabe omnka nyansasam kyere no na wontumri camera firi sɛ akwada ne nkomfikyire wakwa ma abo akoka no de ye ne sɛ yenya ne mane ngu na emum ye na duro ma enipa no ho eto no ne saa ne ntino yehia ofia ha nsa na yakɔ bio ye awurai ne maame enua no ɔno nso so yehia no nsɛmbisa bi o maame nua no nso ya frɛ na ɔmfa ye kɔ obi nka nkyerɛ ne sɛ o take for number no na ɛfrɛfrɛ ne saa no na ɔno nso meyi nsɛm bia no ɛfiri sɛ nsɛm kɛseɛ ne gyina wɔno mu mienu so nkitahodie bi ɛkɔɔ so wɔ maame no ɛne kwa mesafo ɛntɛm no ɛno na ama saa nsɛm yi akɔ soɔ nti yehu na ɛbɛboa yɛ ama yɛtimatu asɛm no ase nti ɛno no so ɛno no adeɛ baako a ɛwɔ mu ne sɛ obia ɛwɔ namammerɛ yɛn asante yamamre no echiri saa de we edide no okoko tu bible ne ensensem ano okeka no eye na adwenkyere no obia wa na amamre ene okosire mu a ebia amamre bi wo hɔ a abusuakuo bi wo hɔ a we nkanya bɔne se bi obi be ne anuafo mienu be yedai ebeda efisɛ minim abusua bi a wo hwɛ panin no wo ware panin no na wo hwɛ ni yi a yetimi de ketwa no to eye ntoso na de ato so ne wa ware wo no nso ene na wo minim bi ye nuafo mienu ware be ma baako enei wo mo na mamre se wo mo gidie mu no enye bone enti bibia ensi kwan na yen abeye asantefo idie Krobea asante kotokode wo se obi ne nuafo mienu da eye chiwade eye musuo ebo man enti yenye ntum wo asantemamu a enti asantefo asem a ye kan no enu nti no emane chia emane enye ayi a wo se ye soso akura adeɛ bi wɔ hɔ a bɛɛma na ma wɔn kasa nkwada yi nkoa na ɔdi musuo aka wɔ mo ɔno ankasa nso musuo ni bi aka no musuo ni bi aka no enti ɛbɛyɛ sɛ ɔbɛba na kwan ɛbɛfa so a yɛbɛyi musuo na firi hɔ no ɔbɛba mi ayi musuo na firi hɔ sɛ bɛyɛ a wɔn mu nyinaa ho ɛbɛteɛ efiri sɛ akwada yi wɔntumi mɛtena yɛ anim ha ɛnka da sɛ wɔne owura na da wɔ abere a ɛnyɛ no korɛ ɛna saa awura no a yɛne ne kasa yɛ a ye born na no kasa no ono nso so o me ka se woni krachi na da wa abira enye no kore da e kire se atete se biara no kore kakra ebata ho ewom se yenya akwa nsafo e ma ne mie na no nka se e bia woni na da na so woni o mo nai na nso ehuni se enokore wom ene ye hwehwe mu kakra ya ye nyina kire se enokore ewom na ade ba ko e ya pa ne se be ma wo mpene no ono da be ma wo mpene so no ono da me hwɛ saa bre no pa na dwo no emfifire ti akwada yie ne ho apo ye go na nya na adwen waka kyerɛ ne maami sɛ maami ei papa ne se baabi a obɛda ne ho ana wone me bɛda oso ensuro oye ni papa bɔne bi anim ebetime asi obɛfa wo sɛ ne ba ne wɔfa ase nti enye hu na afei wo da ho anadwoa na papa yinsa ne nam ho wo se me mpɛsa no ɔyɛ me mpɛsa na me yɛ o mpɛsa no ɔyɛ woni bet die anigye akra na akwada yi benya ama akwada yi anadwo bɛ sɛ dumienu da suom wasesa ne niema sɛ wo ne me bɛda de anya mɛkɔ me ko wukura no a mepɛ no ɔte asi abɔnten sɛ wɔkɔfa ka na wakɔ baabi a wɔte hwɛ yawo a akwada yi afamu ɛbɛpem sabre
ebra obedru fie nkomodie mu ote se ne sister bi so ne kotena ya ne ba na adwi mu se sakwai se de me ne koda ye no de wode ye mi enye nwanwa se menu yakuma anu so wono so be se de wode ye mi sa pepepe ene wode ye no no fa phone frɛ no o friend so say oh de se ni ne de anya me hwe se wo so no wawe wawe ndi kwame kwansa fu ye hiawo na wo be kire mu ama ye hunu adwenku pa e ba utiri mu sa wo ye dehye odehye mponi ena wo wi fie baako nipa miensa anuafo mienu maame ko papa ko baako penyan baako ni nua baako penyan ni aka bom no anya miensa adai enkodan sukra no enye o size o because mfoni na yenyan ene ayi ohoi wo wurai wo anya kra na nyamfie be se aduanan num ko na aduonum na nkwadan nso obi anu a wanya aduonu num kra 30 Krobea nya 25 Krobea nya we na ye pani o wo say 20 say 23 wona ye pani ba ko na wo ayi na ye ne kasa no we nche no ono 20 wa hwe ni nua no enso was 17 to 23 2017 nkwadan ko a difference 3 difference 3 papa de benya say 49 won say me kan me say me hwemfo ni no 45 to 50 de obenya ene je say wo ye sa de we nko a na abusua ni ti a abusua ni nyina wo de fie ka wo mo enti se nkonwa wo fie hɔ a eye nkonwa na chi wade enti enya kwa mesafo nko na enya abusua ni nyina ntu ho na mo se be ya efi wei ebe firi hɔ enka na wo say ye de kwa nsafo efo ni no egugu tv ne so na ka amanfo hu no na enso ye ma ne sa akwanya we nya boa wo tena nonkono no ofia ha wa amade ya akra ye de begu so ne ye de apɛ no enti ye hwehwɛ no hwan ne ye hwehwɛ no ye hwehwɛ kwa nsafo okay Michael Nana kwa mesafo ai ni din no so Michael Nana kwa mesafo wo ye de hye ye hwehwɛ no so wo bade a ye behu ne ye be ye wa amade ya kyena akra ye yenya bia o maame din o papa din ba bia ye wo no ba bia o hye adwuma ase ana no ade bi kro okoye ye de ntikra na yire no e pamo no kra no ni nyina wa ha ni ye de ni nyina agudwa akra me da ase ene de wonso odi atudwa enti opanyina ene oba ye nim miura de asie eye achiwade sebe enunti na wo ye bema no wa ya ade se wasore saadie yi de bani seya nananom hwo ene se one a aye saadie no ye dwura won ye di nwan fire de yi twitwa nwan nom ne ade nyina ekekeka ho ni nyina fire de boka no enti odi aba beto ye nimu odi sese obi nim ba bia asa ma ke kwa nsafu yi wasesa ne neomakọ na emom yaka ne meyi ya hyede se ochena no pa no nkono ye hia no panyiri wo fie panyiri betu ne fo se ka akọ ko wa ma information ni nyina be pie na no ye de to se ye pe no enei wate ti won so wa ya de na nya ho abotre ochena omra na de wo sese wo ye na anuanom no nyina ho dwura enwira na onsu nya wa hoto wate abaya onsu nya abotre bibia be ye kama wate bibia be ye fine wate case adjoin to tomorrow 9 in the morning am pepepe cause kwame wa ma asembefo wase adofo tweme second story who is coming mama nemra na yehunu me ba sese ya owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wutimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesibuo so buo so na wonti voter drill limited nkana voter drill empo ebesi eye ekwedonko a wanya ba bi ko ni replacement ana said nipa obaba be replace no
na asundwe bua no ye nyina yetimi anom ama Ghana nso so afa nfa ho die tikakra metimi aka yo mpo ya siel kan na yete ma bi ni te bi bombisi e ka te do arba election la ka te yete kensula te bore suma aham te bor zaba so da zango men en kuntan ka ba pa ahoye kenzang ballot box ke kento mayina bam bor ba ligri la bam men la ba kuzaba ga bi tana ta kenzang box la katamba mbe yang la ka ba fa arti bi ka ke et ka ba tengbe so enwa la ku songte te berme ya me lampa election time yin ken sui vote ba kulun yin eduon lampa karwa ma ki wo ge radio ka wom on di wa Ghana nit on di wa ba wa Ghana nit ti bodi suma ka ti bo sesiela on di wa Ghana nit on te dana ka tanga so matete yin ken sui vote la ba le yin e po ani bi amade ba ka ba pa he ki kenza e yin mar pa ngi yen wa la ko sonte mbelu ya me mabi lampa pa ka yin to asego tan fa bi tan ba apepe bi ka ba pa harba zongo bi ka ba pa harba yam mapang la tamuta do ayetangwa yaban ka suma antana ta teto wabe kambelu ya me ka yeria sori ya me election la yaban ka tengla suma ampone kampo ya zuo to yanko enua we so na ono so kakra on fan so na yentie no menua odi ni sei e freme Musa Asoma ante ye beto aba afutu semban na wode ma Ghana fo afa asumdwe ho abra ente na ye beto aba yi ma asomne se ye beto aba no ye pe asumdwe ye mpe ntokwa bia ye mpe bibia ye pe de aba ma Ghana de aba bia na asumdwe aba ye mpe se e bikoto aba no ye ayina siwa na obi akotam se oribajona ko sana anya de ababo Ghana se pe asumdwe na ye pe no ye pe de bia kwa kama ma obia asundwe na yeso pen Ghana bibia asundwe a so de baba bia wo he Ghana bibia ko na nkoyie digina bijima na ye nyina no digima na nkoyie sefa akosoro de baba bia wonboa Ghana ne Ghana koyie na de baya bia no na Ghana asundwe aba yempe ntakwa bibia yempe ade a abasan Ghana asama mo wono to bia nya abotre na nto aba ne yie na bibia ko kama ma obia na asam no Election warehouse no obi antie o take FM aduru ho biemo Ghana ye koto aba ye mampani ne ye mrase badwafo ahodo entina o take FM election warehouse ya fa ato ye ho se ye betie simonten so na ya bo asumdwe hu dawuro se yesa nye fenketo na efiri akire ba no na mo nso esua medamase salamu alaikum muslimi muna gesua mu muna jo mama Dubai mu cecin muna kayatia abina yake damu mun nanga kasuwan na bai yi kasuwan ba kyau naman kuma shanu su kuri abina muke so ba muna roko Allah sa wanda zai zo Ghana peace muke so kaga fara bakunga ya zo ya bare shanu bai zuwa nan abinda muke so muna roko Allah sa ya zo mu vote na abinda wanda zai zo duka Allah sa ya zo sundiye na Ghana sai muna zama peace abinda muke so kenan mun gore sai de ya da nyame ase Tech. Asem Beba Dabi dwumadie no na wasogu so a ena wia wutie na ena wia nso ohweyen live. Eya kai no ahye ne nso se ye wo ya Bolivia Enterprise nso eta yachi. Ena wia isa abre yi amene wo kasai se uyo obi a yade bia bekọ so abu. Na wo de chinchina anu yi ama no yakofa Future Life Smart Foods ediaba. Eye nuane a ahodenuro na ahyebu matonchom enti se wunya bi na se udia eboa emanipadua no gina yie se aduane a mekan ye wo vitamins ni minerals 23 ne wom ye wo amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina ya ahodenuro a ahye aduane mu matonchom brana be dibi yade a wode ba no be kirekire mu kire yen ye ma ho aduane nadi na ahoto enye wodea ye wo sofoline alignment kumasia ye ne multi home enedi animhwe frɛ ye wo 0246010150
ɛna 0242878090 na 3p garlic mixture ɛnso ɛyɛ aduru a piwak natural health for ɛna de sɛ aduru wei aba na aduru wei uyo obi a obɛda asɔre bia no u feel very weak ɛwɔ nipadua no mu wapɔ ne wapɔ so na ɛyɛ wo ya uyo obi a da bia wo pressure baabi a ne nam no wo mpɛ sɛ wɔsoro a na ɛwɔ fam uyo obi a wo cholesterol da bia wɔsoro wo immune system ne nso koraa yɛ weak obi wɔ hɔ koraa wa ho no enye duabo onua srade tam adorewo per 3p garlic mixture duro bi oba misty herba colinac dani herba any all other pharmaceutical shops baby ato aduro ebe wo no kasa me per 3p na wunya binom a wawie your number ye 0248928824 and 0201000021 abapa more your biggest online shop onua mieni dwa bro nyai edom wa hyase e ba kurom o enya asam ketwa e ba ni sei so a ya mo hwa mo kasa yie mo a mo ba kurom ye yerenom ne ye nkunu nom mo bedi mu dwa ye ma ye nananom enye nipa nko na ba kurom afia no hia se yi a ye wo na ano ye de bofo kasa no wo kire ye nioma bi ebi ye nnua emire bi sa bre na misua na obi abedi dwa utumi hu se we di ebe wo firi krokituam na nipa da sani so ano na domo afifiri wona motuam edi ehu na domo pie enya abe ya to enti se domo atumi apie wo bi amotuam a sa nipa kro no wo ye de enti hwew kasa yie wate ase enti wo pekra nso atena ofie na didwa wo de wo phone no se ya Android phone afa eye iPhone afa na wo de ko Play Store ana App Store na ko download this app yi abapa more ABAPA abapa MALL more download it so wo download e wuram aha no your biggest online shop yedidwa yedidwa ade bia wo hia bia wo benya bia to electronics appliances the adisiesie ya dem wo pe phone wo pe laptop fan TV air condition wo pe nioma ye use wo kitchen wo pe ntade a ye hye wo pe nioma ye di nua ye ni nyina no se wo ba abapa mola wo benya bi wate na woni phone ade be download the app no a ye number ni eje kan de wo pe ye money bonchire otua kan ye mfa wade emrew ye number ne ye 0593 386133 and 0593 391848 Faith Homeopathic Clinic ahinema kokobin ene yewo ahane edi adwuma ye benjo mas company no 18 mu junction ne so pe na Faith Homeopathic Clinic yewo ye ne akra mfidie free India de aba na oba yaso ya ye mfiti preko pemfa dro nkan chese ya ye nhwehwemu ya check your nerves and then no ye hunu ba bi ayade no hyede free de nam so ma ayade ne bai enuro nketenkete ye de bi aka Faith Homeopathic Clinic ebi wo ho enye nuro ye de nsa beka ye nam physiotherapy massage kwan so ye nam acupuncture kwan so ya wo unipadua ne namu ni nyina beko mo a muntiri mu twetwemo mo mra ene nipa de ye nom de ye home twiko mu no ema ebro oho ebe nipadua mbra ne detoxify body no ye ntwe fi no emfamfuru nipadua mu mfama wate wa ye mre wo mpamu yi esikire yadefo mo amate na mu yade ani ho hawo mo asebe monya ulcer hepatitis ana typhoid mo mra Faith Homeopathic Clinic ye de yaduru beka ho ya number ye 0244 58 3859 and 0275 96 9414 Hepa Plus Pavi and a Plasmos the fearsome 3 and I catch the woo Bora drugstore pharmacy Herbal shop baby a 2 drubia Kasa wope Hepa Plus Pavi and a Plasmos unia se winya bi na se ono no moa ebeboa upa and I would de munchia enkoma ye fro Bettina Odame Oya level 200 student ewo Kwame Nkrumah Suapomu O maame Faustina Nyako ya wudidwa ewo adum o se ne wudi wa wudai
ɔsrɛ nyankopɔn ne nhyira na ho bambɔ ɛne ne yɛkɔduro honhom sɛ Bettina ɔdame ɛnka wo wowɔ fa ɔbɔ adeɛ nso yɛ a wo Tech FM ha sɛ ɔma wo awoda pa srɛ ɔsoro nhyira ma wo. Happy birthday to you ɔdame. Owura akwaba bra w'anim fa wo nsa gu biribi ne so table no yɛfrɛ wo sɛ krache bie wano kakra why Paul Ganyo efo Ganyo wabɔ me din ma me woyɛ anwonani enti wo nso yɛ efo Ganyo wofiri he na bae ɛgye so kwa so ɛde asɛm na efo ɛde waba m'anim ha bie wano kasa bɛɛma mu why me obia me kapitani ye adwuma kwa kyire pa nti kwa adwuma bi wo ahoma so dɔme abla ɛna me konya ɔbaa bi wo hɔ no ɛwɔ ahoma so dɔme abra hɔ ɛna me de wari asɛm atu n'anim ɛna so problem bi ni hɔ but ɔno ne bra ne neti ɔne hwan ne te ne bra ɔne ne bra ne te ɔbaa na wode pa asɛm to n'anim no ɔne ne bra ne te nti me be hu ne bra na o prince dia oni problem me ne betimi akina te enkomodidi no ona so oni phone te metimi a the phone man say be fefre hu wo so dia e be mana ye nkomo no be kɔ n'anim te saa tam no akɔ hu ne bra no me nye nkɔ hu ne bra no to aso te o mo ne 3 days na me wo phone no me wo dada o WhatsApp phone na me sa wo me ko to mo no enche bia be 3 days na me sa wo yam so wo na me de yam ne ma no o de yam ne ma girl no na o wisu yam no be 3 days na also ono odika wisu yam na yira enti yam ne sisi ya no je phone e ba so no na yam asem enti metimi a ato WhatsApp phone na de amanu dia so ono je asempa but sisi me koto mono no enche be 3 days mitimi nisika te ona say sadia phone dada na me wisu no ono susu wo ho okay ba me wisu dro bebi na me nsa bia ese me pe mono aka ho nti me koto nyen nyina wo ewo me hu na me de dada na ma no okay se be ya e betimi a afrefre ye hu se be nkomo no betimi ni nyina na wonko hu ne bra no nyina mi nko hu ne bra no okay but ono da mi hu no odi me ko fie ho okay se otodo ko ochini na wo ba ye site nti mi di ne chi otondo ko no okay nti udi na chi ko ni fie ono na ede mi ko se mi nko hu ho se be ya hwehwe na pa ano bia ye ba adwuma ye me hia doko ne bia metimi akọ akoto enti wo de wo phone ne ma no na ye den minye nko me de phone ne ma no afia later me friend na very onfa ba ne se ba ansa me de phone me ka se phone no nyama e wo soma me because of me wo group bebre wo ho e na madam fofo obi wo Benin Nigeria Togo me wa fa ba kusu so Spain nyina numbers e wo so ba me nyanti ngu mono no so nti na nyama bebre wo so capital ho adwuma ne wo so ho adwuma e wo so na ga say phone no him but se wo say wo hia dia na wo say mi nko hu ne bra say nkoma me ne na gina me san me the phone ne ma no no say etoma kuma ntina me the phone ne ma no nti e kire na me frɛ ewrawe me frɛ no on fa o ma be 5 days because of me the phone me pese me ha no na waka se bia me the phone man china me frɛ no nti me frɛ no be 3 days 4 days no ma frɛ so oni sika o be talk the tag so phone no sa phone obi de ma wanya phone na wie nti bia create 1 cg keke na o be talk phone so o de be frɛ me no so enye bibia nti o ma na ma frɛ o so o pese membra but ne bla tukwan nti sise oba me ma frɛ o so wa ye busy
o dada o dada mi aha na o ye dey na mi pese na mi ko ho no mi pe dabri da kubi na mi ko ho se mi ko akodi phone mi ko ye no se ko ye pre one no adenti na wo koje phone no ase phone na hia mi hia mi enti wo ka so wo mfa ma no no se de ye o mfa ma wo o se wo mfa ma mi adentia o se phone wa ko ye wa boka wo ho enti se si a wa ba ha se ye nye de na ma wo se mo ji me phone ma mi ore Debi. Efo kanokre. Efo ganyo. Mpacho. Kanokre. Asem wo ya ye kai. So obenya afo ana wunya afo ejina ha. Ore. Efo. Wa hu bebi a me wo mpo. Wa me hu ho. Efo ore. Debi. Wa nwe. Enti sa wo de phone na ama no. Na ofre na ma ye busy. Me ye say